Oh, my lady, yɛwɔ nipa a wɔbɛtumi asi ano wɔ hɔ. Na wɔn wɔ yi. Wɔn wɔ kuro yɛn mu nso, yɛsɛ tua wɔn ka o. Yɛtua wɔn ka. Ɛyɛ abosome bi wɔn kɔ bank kɔgye wɔn akatua. Woka yɛ sɛ wosɛ obi adwuma. Ɛnneɛ my lady, wɔn nkeka deɛ wɔn bɛka biara. Sɛ ɔman Ghana nko ara na obi tɔn adeɛ kum nipa a. Yɛsosɔ so. Yɛse ɔno no de hwɛ ne mma nti yɛ kɔn mu no ɔno ntɔn. Nkum nipa. Ae. Ɔman wei mu nko ara. Na sɛbe, my lady, yɛn nyinaa yɛbɛwu na nneɛma no a wotɔn no, wonya sika de bɛkɔ he? Hwan na ɛbɛtɔ? Hwan na ɛbɛba hɔ? Nipa baakofoɔ didi mmea, my lady, kurom ɔdɛ. Ɛna no Nana Abrampa mese me kɔn dɔ abunabun. Ɛna maa hana so menkɔ asafo. Sister bi ɛsɛ frɛ no kɛsewa. Okay. Oh, na Abrampa wonkɔ obi afuo mu a. Wosɛ wonkɔ ane kuafoɔ. Awurade ase labour hɔnom. Wayɛ kakyire hɔ baabi. Eti baabi a mede kaa ne sii yɛ naa. Meyɛ sɛ obi kasa a ɔno anyɛ ɔno a ɔno anyɛ ɔno a. Na so àwọn ayɛ adeɛ nte sɛ asɛ restaurant bi koraa. Na ne sister foɔ mmienu ɔno anyɛ ɔno a. Ɛna ɔba sɛ baako sɛ ɔhene ni na mebɔ me tiri nko. Ɛna ɔsɛ ayanka sɛ ɔno ana me nso bisa sɛ mehwɛ sister kɛse wa ɛna ɔsɛ ɛne ayɛ a. Ɛkyɛ sɛ hɔ a na ɔmo te. Ɛhɔ a na ɔmo te no. Ɛhɔ yɛ neat na abunabun no. Ɛnya gorɔ. Kama kama Ɛnya gorɔ. kama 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 kama. Ebi mu yɛ ne yie. Ebi so sɛ Ɛna no. abayifoɔ no nso. Ɛna na obi abɛkyɛ me nkate a ayam ti nso wei deɛ nipa korɔ nya akokoduro de abɛkyɛ Ɛde aba ne deɛ. Bi ɔkɔ. Wayam ne yie. Menim ade korɔ na abrampa. Nkwa yɛ piaa. Ae ae. Na mi sɛ nsuo gum. Na mi sɛ nsuo gum. Nti ɛno ne sɛ na da sɛ ne size 2 a ɛsɛ ɛkɔ size 6. Ɛti ɛdeɛ nkoa anwa sei. Ɛni ani. Hwɛ munya nkwasi asɛm ate. Ade a moyɛ no dwom hɔ no. Menim a nkateɛ ne deɛ na abrampa menim ade korɔ mo de fra. Ɛyɛ ma ne tu saa. Ɛyɛ powerful saa. Ɛtumi wi mu anwa no. Na wobɛkɔ bɛba ne nkwa no mu ayɛ du. Anaa de nsuo agum. Oh, Awurade Nyankopɔn. Nti sɛ wofa mako mmiɛnsa a wobɛwie wonte mako Na wɔ nkwa mu. no ayɛ fremfrem. Hey, Ghanafoɔ nyɛ o. Hey, my lady. Yo, yɛnkɔ yɛ. Yɛnkɔ yɛ anim. Case number 1. Thomas Frimpong, complainant, ɛyi na ofiri ba adɔma mani mu sɛ asase pa so. Wɔn ne bɛbɔ no kwadu, Alex Akwaboa, Sala Clayman, wɔn nyinaa nipa mmienu na wɔn gyina adaka mu. Ɔda yi kɔ. Ɔno nso kyerɛ adwene. Ɛgya Frimpong. Ɔhema. Akabre na ɛte sɛ. Awurade adom o. Yoo, dɔmaa ne ofiri bɛyi. Mpakyɛw ane. Yoo, sɛ biribiara yɛ kama. Bɔkɔɔ paa. Yoo, yɛda Awurade ase sɛ ɔde wo abɛduru asomdwoe mu. So yi deɛ ɔba so ayɛ ɔbible kuro ana bibifoɔ kɔ sua kasa prɛko hyena abɔdua ne cross. Wopɛ deɛ? Mpakyɛw pɛ Bible. Ɛnyɛ asɔre ne wokɔ? Mpakyɛw mekɔ Methodist. Yoo, Kristo nti. Ɛyɛ adehyeɛ. Meda ase fa nsa nifa to so ɛ Bible no so. Na bɔ odin ɛyɛ me. Ɛyɛ me. Thomas Frimpong. Thomas Frimpong. Nsa da Bible yi so. Me nsa da Bible so. Sɛ asɛm a meka yi. Nokorɛ nko ara. Menni torɔ. Onyame boa me. Ɔda. Ɛyɛ Frimpong asɛm bɛn na ɛwɔ? Ɔhema mpakyɛw awie deɛ megyina hɔ ma mase Alex. Mase no no. Aha, okay. Na ɛsɛ mmerɛ kakra bi ɛkɔ bɛyɛ 2 years bi die. Ɔse ɔbaa bi ɛka sɛ ɔpɛ sɛ ɔba amanɔne. Mase no nso wɔ amanɔne. Ɔwɔ Italy. Nti ɔmmoa no. Wayɛ ne nneɛma nyinaa wie. Ba ɔba no so no ɔsan kuta ɛyɛ sika kɔkɔɔ gold bi. A ɔbaa no de tu kwan. Ɔbaa no de ba nti ɔbaa no kyɛ sɛ mase no aboa no. Ghana ha wɔ gold no. Wokuru de akɔ Italy. Ade. Ɔbɛyɛ yi wakoko. Ɛhɛ na nka mase no aboa no ama ɔmo akɔsesa. Ayo. Nti from there na na ayɛ sɛ ɔne no linke anɔpa awia anwummerɛ saa na ɔkeka sika a afiri ne ho ama awura saa agyapadeɛ wei mu no ɛnyɛ sika kumaa. Wɔde wura mu sɛ sɛ. Okay, ɔsɛ edu baabi a ɛsɛ sɛ ɔkɔ baabi kɔyɛ ho krataa ansa na ɔtumi de atu kwan. Nti ɛha yɛkɔ. Nipa de format a ɛnam o. Yɛkɔ wei sika no yɛsɛ. Ɛte hɔ a yɛnni sika yi yɛntumi nhyehyɛ nneɛma yi. Yɛkɔ wei sika no yɛsɛ sika no koraa no aboro wheat no so. Abu abu agum ɛne nsɛm ahodoɔ bebree. Adeɛ kye a ɔse wɔn a wɔde ayi no koraa ba koraa no wɔn abɛnya accident nti wɔn da hospital gye sɛ ɔde sika kakra sei ba na ɛtumi de kɔ sɛ wɔn yareɛ. Nsɛm deɛ bebree paa. Nti ɔhwɛ baabi a nneɛma no aduru no ani yɛ tan. Nti ɔne wɔn aka sɛ wɔn mfa ne sika ma no na mmoa no a ɔpɛ sɛ ɔboa mu no ɛnyɛ adeɛ wobɛtumi aboa saa mmoa no bio. Sisi wapere so ara bɛdu saa mpɛmpɛnsoɔ yi ɛna ɔtee sompa mo nnwuma pa a moyɛ ɛna ɔse saa na ɛte deɛ ne ɔne mo bɛkasa nti ɔne mo kasa ɛna ɔkaa sɛ saa na ɛte ne memmra mɛgyina nanan mu na yɛhwɛ sɛ ɛbɛtumi atirisi saa nkurɔfoɔ no na ne nsa aka ne sika a ɛnti na mede baeɛ. Ah, nti gold no na egu so yi. Ee, ɛni ama yɛ yie. Na sɛ ɔde mo atwa despite koraa. Mo atwa sɛ Kwame despite koraa. Cause gold wɔ nyinaa mo kɔ sesa deɛ a, sɛ ɛni yɛ the whole Ghana mo di first. Ibrahim ama mo nyinaa mo atwa. Ane. Enti sɛ sɛ no wo bra no. Mase no. Mase wase no. Ɔse sika sɛn na akɔdi mu. Okay, according to na yi ɔka deɛ ɛsɛ ɔmo ma bɛyɛ sɛ 2.5 billion. 2.5 billion ɛna ɛyɛ sika a abɛdi mu a ɛyɛ sɛ ne nsa ka firi ɔmo hɔ. Nti ɛna watwe abɛdu saa mpɛmpɛnsoɔ yi a ɔhunu baabi a Susuande bɔɔde dwoɛ fa nti a wɔatu anamɔn de aba Sompa dwumadi yi ase yi. Ɛno nti na yɛasɛm nyinaa de sɛ yɛsrɛ sɛ mo nnwuma papa a moyɛ no momfa so mmoa yɛ na baabi a saa nkurɔfoɔ no wɔ no sɛ wɔyɛ nipa bɔnefo o sɛ ɛyɛ ampa o sɛ ɛyɛ toro bi na wɔredi o yɛn nyinaa yɛatumi ahunu na yɛatumi asi ano kwan sɛ ɛbɛyɛ a saa abɔnefoɔ no nkɔ so ara ntena ɔman no mu nnidi nnome nna nsɔre. Because sɛ yɛde akɔyɛ ɔno a, ebetumi aba sɛ ɔkyena yɛfiri no so a yɛde bɛkɔ nipa aforɔ so. Sɛ mo nhyɛ dɛ ho sika dodoɔ akɔdi mu. Ti sika na ɛwɔ mu no yɛ bɛyɛ 2.5 billion. Na ɔnim ɔbaa ne dada. Okay, ɔsi onim ne da na face Facebook mu na ɛyɛ sɛ ɔkɔ tiri si ne ho. Na duro na yɛ ɔmo de yɛ ɔmo anaa. Me mo mi hu sɛ ebetumi aba saa. Na ɔsɛ mi de gold bɛ Italy. Eti boa me. Na wo ti Italy hɔ yɛ adwuma tumi de sika yi abɛwura mu. Na ɔbaa no wɔ yi. Sisi ɔbaa n'ankasa pɔtee na mmea enim baabi pɔtee na ɔwɔ. La hyɛ asɛm wɔ yɛ shit case yi. Mo afa yi ne photo ama ɔbaa no. Ɔde picture bi aba. Wɔne no anyɛ video call. Daabi. Etu ntumi bi kura nyɛ ɔno a. Okay. Wakɔfo obi picture ade kɔto so a ɛnya ma no. Wanya hwan ya. Yɛfrɛ no Alex. Hello, Ɛgya Alex. Hello, maame. Commission o. Alex. Hello, maame. Italy kasa no wonte hɔ commission. Bɛn ne bɛn ne. Hello. Mr. Alex. Maame mpasɔ mi tie o. Na ɛte sɛ yi. Ɔsɛ nyame adom awo nso ɛ. Bɔkɔ ee sɛ me nsɛmfo deɛ wadi bi o. Ee. Anyɛ easy o maame. Na yɛ ana ɛdi yɛ ya na yɛ ana ɛyɛ mo ana sɛbi sɛbi mo bɔ da mo ana. Ah. So ɔbaa wo nim ne Maame baabi a. ɛnyɛ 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 da bɔ na ɛwomɔborɔ ohun bi ɛwomɔborɔ asaa na obi. Dabi wahumɔborɔ wei deɛ aboro so. Ɛwomɔborɔ yɛ deɛ sɛbi sɛbi mpere duasa gyimi ahumɔborɔ ne woyɛ yɛ. Nipa Anyɛ ewu easy. baabi a. Na watumi adaadaa so ɔno de gold ba aburokyire na eh ɛyɛ dɛn na wo ne sika no kɔhyia yɛ. Anada nso de gold bɔ o. Na ɔyɛ dɛ. Anyɛ saa. Nkyerɛ mu ɛ. Ɔno ɛka kyerɛ me sɛ wanya visa. Wanya visa yɛ a ɔreba Italy, Bologna. Na na wonim no dada. Maame mi ni ni da. Na ɔyɛ dɛ nya wo namba. Ne namba no mea na me request no wɔ Facebook na ɔno ana ɛde maa me. Na kyerɛ sɛ ɔyɛ ɔbaa a wo no mu ne wokɔ hu no wɔ Facebook. Na Facebook anyɛ sɛ ebia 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 ne sɛ mekɔ hu no baabi no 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 dabi dabi. Etu ne ne di nkɔmɔ wɔ Facebook na agye onya wo namba. Ɛɛ mea na me request ne namba na ɔde maa me. Na kwan a ɔde maa fa so no. Ɛna ɔse ɔpɛ sɛ ɔba Italy hɔ. Ɔse ɔnya visa. Yo. Yɛ ɔba Italy. Mepaakyɛw visa no otwaa ne picture de kyerɛɛ wo. Ayi ne nyinaa ma sɛn de ama ɔmo ɔmo twa de kyerɛ ma me me sɛn de ma ɔmo no. Eti ɔba Italy nti deɛ yi. Ɔba Italy. Obisa me sɛnea hɛn esi tseɛ sɛ hɛn dze nkunku nipa te sɛ Arab kuro no kunku nipa no. Wonim so ha de nte saa. Ha de nte saa. Oh, ha de nte saa. Ha de nyame yɛ wado wobɛduru na woyɛ hɔ adwuma no wɔde sɛ wobɛdi wɔn adwuma no so. Kɔmɔ a ɛkɔ so no di adanseɛ sɛ sista no ɔbɛgye sika no bi kora ka ho. Bla Alex ye. Wo ne no dii nkɔmmɔ kɔduu how long na sika saa kɔhyɛɛ mu no? Me ne no anni nkɔmmɔ ankyɛ. Me ne no anni nkɔmmɔ ankyɛ. Na ɔse ɔrekɔ Ambaji. Mpakyɛw o, wo de ɔpasɛm bi too n'anim anaa? Mpakyɛw daabi, ɛnsii da. Ɔno ara bɛka nokorɛ a, ɛnsii da. Enti ɛyɛɛ dɛn na wosesɛɛ sika no maa no? Sɛ na wode ma no sɛ ɔmfa nyɛ dɛn? Na ɔse wanya visa nti ɔmo kɔ embassy ɛwɔ Accra akɔyɛ interview nso bɔne nnim nti ɔmo kɔɛ na ɔmo sɛ ɔmo awie nti ɔmo awie no na ɔmo sɛ ɔmo kɔtwa ticket ticket ne sixty million ne nti pɛ sɛ ɔmo ma bɛ thirty million nti nyame na nka sɛ nokorɛ sɛ nka sɛ mu sika a na metwa ntoro sɛ nka sɛ mu sika a na metwa ntoro Na ɔne ne maame no kɔe, ne ne maame ahyerɛnhyerɛn ba ma no matwa tekiti na aka sɛ ɔbɛkɔ akɔyɛ blood test. Ɛmi na menim sɛ aka ɔno nko ara deɛ menni problem. Mɛmaa bi na memaa no bi, Nyame yɛ w'adom bebree adom adeɛ ama me. Na nka ba a ɔba no ɔbɛsoɛ wo so anaa? Daabi daabi, ɔno sɛ sukuu na ɛde no ɛba. Ayo. Ɔse sukuu na ɛde no ɛba. Sukuu na ɛde no ba Italy hɔ na wabɛsua adeɛ. Ɛɛ. Ɔbɛyɛ deɛ course. Ɔse yɛ nurse ni. Yee bra less. Amen. Wama ɔbɛyɛ akyere wo mu gu papa. Yo yɛnka sɛ Italian nurse. Yo. Mate video. o. Wo na yɛtie wo na nkɔmmɔ no wo na wokyerɛ yɛ asɛm no mu. Nti. Ayɛ deɛ de bɛyɛ. Ɔse na ɔse ɔɔba nti nyame yɛ adom a me so ok so nyame yɛ adom bɛduru a ne wode sika ama me menim wo da wonim me da na ɔse yoo na me sɛnde 10 million de mɔɔ mo. Wo sɛnde sɛn? 10 million 10 ten ɛnti ankyɛ ne 3 days ne mente bɛ nka nti wɔ hɔ a na polisi ni bi frɛ ɛwɔ Accra ɛwɔ Gare Kofi ɔse bɛfrɛ Gare Kofi na ɔfrɛ me na ɔse ɛɛ Sarah deɛ ne yɛfrɛ no Sarah Oku na ne maame kaa abɔ no nti ɔno nso gyina hɔ pɛɛ ɛna ama saa keesi no ɔgyina hɔ pɛɛ ɛwɔ keesi no nyinaa nti no ama keesi no nti ɔno gyina hɔ ɛdeɛ bɔne nim nti ɔmo yɛ biribiara na ɛsɛ sɛ de no kɔ emergency no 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 kɔ emergency deɛ ɔnam mfrɛ no ma ɔmo mfrɛ no abusuafoɔ. Wofrɛ no abusuafoɔ na ɔsɛ no ɛgɛ ne sɛ ɔni abusua no sa ɔni abusua sɛ na ɔni abusua wiase ma no na ɛni abusua mɛka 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 ɔde su no ɔsrɛ no n'asefoɔ ne ɔno nso ten million ne de mɔ ɔmo bɛbɛ de police car ne de no kɔɛ bɛkɔɛ ankyere bi a ɔmo sɛ maame no afiri ti fɛ sika brɛ nkɔtɔ adaka maame no afiri Nti sɛ bɛde no kɔ no kuro no sɛ ah na wode kɔ kuro ho frɛ no wɔfa wɔde saa de frɛ no wɔfa no mfa no bɛmfa mu no mmra no sɛ ah na wɔn mfa no mfa mu no mmra no na anka ahwɛ kɛsɛ gye sika sɛ ne mene wɔbɛgye sika firi wɔn deɛ saa yie deɛ deɛ ayɛ sɛ ɔno ho deɛ no mente aseɛ nti me deɛ menni bi ɔno sɛ nka nka no megyina sɛ ne 10 million ɔmmɔde kɔɔɛ na ɛno nso san sɛ ne bɛde 10 million ne bɛde kɔɔɛ Nna ɔkɔ na ɔmo so bɛkɔ sie maame no. Bɛkɔ sie maame no wie nti gɛɛ no ɔbɛsena abɛsena akɔ airport. Adeɛ kyɛ no ɔbɛsena akɔ airport. Abɛsena akɔ tumi de aba. Nti wɔn de polisi no nsa mfɛ sɛ ɔmo sɛ ɔmo ahyehyɛ la no. Ɔba no akɔfa gold. Yɛahyɛ ne baagi no nti ɔmo ahyɛ no. Wakɔfa de gold. Na gold akɔfa gold mu a ɛkyɛ no. Ɔmo akyɛ no ah nti ba sɛ no wɔn sɛ ɔmo akyɛ no deɛ a na ɔno nso ɔyɛ afra sɛ ɔretu kwan na wakɔfa bibi na ɔne polisi na ɛnam koraa na ɛsɛ wotu ho kyerɛ sɛ agye sɛ ne nso tu kwan ne sɛ nkrataa na ɔmo bɛyɛ a na ɔmo ayɛ ɔno mɛka mɛka no baakye no ansa no bɛbɛ gya ɔne gold ne nyinaa bɛde ma ɔsisi 200 million no so nyame nyɛ ne ndi. Ɛ sukuu mi nkɔ. Da biara nyame anim ni so ɔbɛsɛn de. Maame, ɔne ne panyin ane ne yɛ adwuma. Sɛ meka bɛde gold ne nyinaa sɛn de. Saa nyi ne nyinaa ne deɛ ama ɔmo wɔn bɛde ne nyinaa sɛn de. Ne de kyerɛ panyin ane ne yɛ adwuma yi. Ɔsɛ oke sɛ ɔba sukuu deɛ a, ɔni problem. Na ɔde ɔma sika ne de ɔma ɔmo. Sɛ sɛ ɔno nso mma bɛhwɛ ndɛ million. Ne de yie no nti aka gold na bɛbɛgye. Ɔno nso bɛ nsa ka ɔno nso bɛ ɛɛ ɔno nso mma bɛhwɛ ndɛ million bɛyi gɛɛ no. Bɛyi ɔmo sa aka ndɛ million bɛyɛ sɛ bɛyɛ dɛm gold no bɛde ma no. Biribi a bata tipa sɛ ne sɛ bɛ ansa no bɛbɛ nsa bɛka gold no sɛ 400 million. Nse ɛdi bɛ sukuu no wode mɔkɔ yi. Ne nyinaa so ɔbɛsɛ de. Sukuu no wode mɔkɔ yi. Ne nyinaa so ne gye firi m'adwuma wura hɔ. Egye no firi m'adwuma wura hɔ bɛ sɛ ka gold no sɛ ka gold na ɛde bibi awie. Na mede gold no ɔkɔ ɔkɔ n'abusuafie. Ɔkɔɛ a ne wɔfa de no kɔ ahemfie sɛ ɛɛ ama no wawu asi fie no gold no ne deɛ tiri fie ɔmo nhu de yɛɛ na awia gold no ase kɔ. Nso ɔde ne n'akyi asɛm. Ɔno ne bɛbɛ yɛ kwan ma mmerɛ ɔno nso ne nkɔtɔ ne nandie because sika nkɔgu ne nkɔtɔ ne nandie sɛ bɛyɛ no bɛfɛ sika ma ɔno nso bɛ wia bɛ adɛ ne wɔfa afa gold na adwane Bla. Ne wɔfa afa gold na adwane sesɛ. Bla Alex. Maame. Tie sɛ sika sɛn na akɔdi mu. Maame. Nse 2.5 billion. Ɛna sika gye 2.5 billion. Sika bɛɛ ti na ne yiye. Sika wo sika gold no sika sɛn na akɔdi mu. Wɔn nyinaa no ɔno ma adwuma wura ma ngye no koraa no ɔno ara ɔbɛgye thousand and thousand which is 7,500 euro. Ne deɛ koraa gye ɔboro si sika no nyinaa ɔboro sɛ sika no nyinaa so. Awo ɔno na de kɔba bra mɛde mɛde bɛsere mɛde sika bɛma wo bɛsere mɛde sika bɛma wo yɛhia sika sɛ ɔwɔ ado ne yɛyɛ agorɔ bɛyɛ lɛ ɛne sɛ lɛ ɛnam na gold yɛ kɔsɔ ne ne nkrataa ɔmo sɛ wɔbɛ du sɛ is a ɔmo na buta sɛ ɛne adwuma wɔ sisɛ mɔ mɔ busuafoɔ bɔm ɔno baako ka kyerɛ sɛ maame. Tie ɛɛ gold bi ani baabi a ɛyɛ azan yɛ bu why. Ha ɛyɛ yi o. Ɛyɛ yɛ bu nti bɔ mmɔden ara na te ka no bɔ yɛ adwuma na te ka no na yɛ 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 bu yɛ bu paa. Ɛyɛ adeɛ a wɔn abu gold biara ni baabi a wɔn anya wɔn akyew dwɔn ɛna wɔn wɔn de adiw picture na a wɔde kyerɛ wo no girl no wo ne ne yɛ video call. Me ne na yɛ bi da. Na Thursday me frɛ no ɔkase no ɔsi video call dɛ. Number na ɔde brɛ ɛ picture na ɔde asɛnde wo na ɛnyɛ ɔno a. Wɔn akɔyi obi picture nti wode kɔto so koraa nipa korɔ bɛtumi akyew. Eti ɛ sika no deɛ ayera sɛ wobɛhu paa deɛ ɛbɛyɛ den. Na wo ɛ dabɛn na etwa to a wo ne ne kasae. Anɔpa yɛ awia bɛda so frɛ me. Wɔn mo frɛ wo sɛ. Na ɛna hikura Anɔpa yi abɛda so frɛ no, ɔyɛ ma ahi koraa bi sɛ, Wo nso wotɔ no mfɔntapwadeɛ. Wo mama sɛ nsia mɛmoa no tɔ no mfɔntapwadeɛ bi fa tua nka. Bra Ɛna sɛ lɛse, masɛ tɔrɔ. bra lɛse. Amen. Sɛ wɔ tie, wɔn bɛ mo abɔ besia wɔ Italy nyinaa. Wɔn boa God bia ne baabi a wɔn akyew John. Ɛna wɔn yɛ wo saa. Eti sɛ wɔanyae na wɔn frɛfrɛ wo kɔfɛ sika bra mese wɔanhyɛ a yɛbɛkye watom. Wobɛbobɔ besia wɔ hɔ na yɛakye watom. Nokorɛ bi anim. God bi ani baabi a te sɛ ɔbɛte ase a baabi aduru no twa so. Na sɛ yɛfrɛ wɔn ne yɛbɛnya wɔn a fine. Na wosan sosɔ so a woanhwɛ adeɛ bɛba no ɛbɛkyɛ wei. Me deɛ deɛ mɛtumi aka no. Na yɛmfrɛ no nhwɛ sɛ yɛbɛnya no a. IBJ mu mɛfrɛ me yɛnhwɛ sɛ yɛbɛnya no a. Ei! Wo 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 se wo deɛ no. Mase. Ɔwale wo ba. Ah. Wo ba baa. Me ba baa. Na ba baa no ɛ. Ɔno so wɔ dɔm ahɔ. Na girl no ɔsɛ friend sɛ Sarah. Hello. Ɔmo si sese no wei ni emu bibi awa. Wei. Wei. Ɛna so yi. Hello. Hello. Yeah, hello. Na bɛrima na afo. Mepatwɔ. Ah, mepatwɔ fún wa ti ɔ ɔ na ɔno mɛ ma no. Ɛdi wɔ nyɛ kɔ. Hello. Hello. Mepatwɔ Sarah na ɛkasa yi. Ɛhɔ deɛ sɛ nyɛ. Deɛn? Mr. Champo start tete honam de nhwɛ. Sɔfo maame meda ase. Mɛkyia atiefoɔ ne ahwɛfoɔ nyinaa. Sɔfo maame wahu sɛ ɛsɛbi sɛbi nnipa. Na gyama ɔne ne yere kora ne ho nkɔmmɔ. Watu watu bata. Hello, Maame Sarah. Hello, Sarah nie. Hello. Hello, mpakyɛw Sarah ni anaa? Mepakyɛw aane. Sarah Kreman. Mepakyɛw aane. Auntie nurse. Auntie nurse. Mepakyɛw woyɛ nurse. Mepakyɛw aane. Yo, good afternoon. Good afternoon. Mepakyɛw yɛfrɛ me Ɔhene ni Adazoa, meyɛ adwuma wɔ Sompa TV Kumase. Uh-huh. Wonim berɛ bi yɛfrɛ no Thomas Frimpong a ɔwɔ Italy. Alex, ɔwɔ Alex, Alex ayi Akwaboa, ɔwɔ Italy, Bologna, wonim no? Hello? Bra, ɔse like wɔfa no ante nurse, menim no. Yɛmfrɛ me ante nurse, me se yɛfrɛ me ɔhene ni adazoa, mewɔ Sompa TV so, Kumase. Wonim ɔte di no, wɔn frɛ no. Hey, ɛma abasia. ɛrebɔ korɔno sei Christian kantirefoɔ Kwasiada korɔnfo takyi amoa ɔbaa saa lakrema yi ɔbɛkɔ asɔre korɔnfoɔ sɛ lakreman korɔnfo takyi amoa nyame bɛtua mo ka o mo hello hello Stella Kreman me se wo nim Alex bra no ɔwɔ Italy Bologna no Me yɛn fɛ me Stella Kreman na deɛ wo bɔ deɛ nsa yɛ different. Ɛnyɛ na me frɛ wo a me busa wo sɛ yɛfrɛ wo Sarah wo se yɛfrɛ wo Sarah ɛnyɛ sɛ si yɛ ɛnyɛ wa Kreman na wo ka Kreman na wo ka no na me me nim me nim nipa ko a me ne ne kasa yi. Madam wo wo picture da TV so o. Wo picture da TV so. Wɔn a wɔgyina w'akyi na wɔkeka nsɛm kyerɛ wo. Man na wagye ne sika wɔ Italy sɛ wode gold ɛrebrɛ no no maame. Sɛ woankasa yi a ɛbɛfa sɛ rapture. Azaa na wogyina fo so a wodie no. Adɛn dɛn asɛm? Me se bra na yɛfrɛ no Alex Italy Bologna wonim no? Mepakyɛ menim no. Mepakyɛ menim. Wonim no? Wonim obi a yɛfrɛ no Alex Alex wakate no korɔmfoɔ korɔmfoɔ sɛ lakraman wɔbaa korɔmfoɔ mesɛ mo bɛbrɛ ama mo ma brɛ korɔmfo baa wɔbaa korɔmfoɔ Ɛwi balao ehuu. Mo se mo mpɛ adwuma na mo ne mmarima hyehyɛ dɛm ɛna mo hyehyɛ adwuma mo nenam social media nyame bɛtua mo ka maako maako ɛna mo anya gyimifoɔ sɛbe te sɛ Alex Akwaboa ti Italy Bologna ɛyɛ adwumaden ɛna mo twa na bɛ obi a wonim ne baabiara ɛna ɔsɛ me maame awu ɛna mefa 10 million mmra na mesɛ asɛm deɛ ɔdene menya wei deɛ mɛdɛ na mede aba asɛm deɛ na mede kɔ na wafrɛ sɛ eh, madam Sarah hello Mepakyɛ me tie o. Me se me dii kan frɛ wo no me se yɛfrɛ wo Sarah wo se yes. Mesi good afternoon. Mepatwa yɛ yɛ wɔ baabi o yaba police station baabi a yɛwɔ ha nom nti mɛ phone na ɛni mi nkyɛn ɛwɔ maa baako nkyɛn. Sarah Okum ɛnyɛ Sarah Okum ni. Wose. Sarah Okum ɛnyɛ wo a. Mepatwa nea woka no ankasa me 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 yɛ awe mepatwa. Wo numbers to nyinaa korɔmfoɔ baa saa frɛ no korɔmfoɔ. Mese wobɛwu sɛ akokɔ mɔ na ntomagoa tete baabi a ɛmmere. Korɔmfo baa awi. To copy a tone, press any two keys. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all Ah, mo nyini tɔ ntɔ sɛ ne wɔn wa. Kurɔnfoɔ Sala Kreman yɛfrɛ wo na fa fon. Mr. Chapo ɔde tete ho bra. Sɔfo Maame meda ase. Mɛkyia atiefoɔ ne ahwɛfoɔ nyinaa. Sɔfo Maame wahu sɛ ɛnɛ wiase no a yɛ a yɛte mu no baabi bi a yɛ afei sɛ menim yɛde mmaa ne mmarima na wɔn wɔ dɛm na wɔn de wɔn phones na wɔn de yɛ nneɛma nneɛma bi. Na sɛbesɛbe sɛ wonyɛ ɔbaa yɛ a woyɛ korɔmfoɔ na wɔ wɔn nso so ideas no bi a wontumi ne wɔn ntwe mmɔ mu da. Papa yi woatu bata akɔ Italy wokɔ yɛ adwuma de abɔ bra wo yere wɔ dɔmaa wo yere koraa wo mmɛfaa no nkɔɛ 2.11 billion wo yere ɔnhu bi da ɛna wode wɔ ɛfɛn sɛ ɛna sɛbe sɛbe social media ɛna wonam so. Sarah. Yes. Me se Wo numbers two nyinaa wohyɛ nurse ataadeɛ wo picture na ɛda hɔ no yɛde wo ato TV so berɛ a na ɔwɔ Italy Bologna wo so wode gold kɔma no a wagye ne sika almost 1.5 billion no ɛno ne yɛ 2.5 billion no ɛno ho asɛm ne yɛne wo ka ɔsɛ ɔsɛ wayɛ de gold wo sɛ wode gold woba school wɔ Italy a wode gold woba no berɛ a na asɛm na yɛbusa wo no oh, dabi ɛnyɛ saa Ɛnyɛ saa. Ɛɛ na nipa no a wɔka no ankasa me mehu but me menim sɛ ɔno na like ɔde me nɔma ma wo. Aha, eti ɛnyɛ saa na ɛti. Sarah, ɛnyɛ wo picture na ɔhyɛ nɛɛse ataadeɛ no. My black man na ɛde nɔma no ma yɛn. Ɛnyɛ wa. Mepatɔ ane. Mo bɔnda kɔ bɛyɛ omi da se. Mepa kyɛw. Ɛyɛ dɛn na bra no. Nyabotrɛ. Nyabotrɛ. Ɛyɛɛ dɛn na bere a ne sɛ wo sika ne sika bɛduu hɔ? Mepakyɛ hɔ nom deɛ mentumi nkyerɛ mu sisi anyɛ ma ɛɛ adeɛ a ɔboa na ɔboa me ɛɛ nti hɔ nom deɛ mentumi nkyerɛ mu sisi agye sɛ bi a moma me location baabi a mowɔ na meba hɔ. Mese agye sɛ moma me location na meba hɔ because ɛnyɛ sɛ Yɛwɔ Kumase. Sarah. Yɛsɛ yɛwɔ Accra. Kumase nfa because me me sister baako te Tafo. Kumase ah, Tafo. Ayɛ Tafo. Ɛwɛ Tafo. Tafo Method Methodist asɔ Methodist asɔ da no. So ɔno ana tiri foto Abigail kɔ toto. Wɔkyena Sarah. Yes. Ada sɛ wɔbɛma wo sister na ba anaa wo a wobɛba. Ɛnɛ mema wo benefit of the doubt. Nyɛ saa wɔkyena wo ti wo picture da TV so mɛtra ne huru firi akɔduru Kosovo. Ne dɔ nyame. Mɛtra dew efiri akɔduru Australia. So ɔkyena wo ama na wama wo sister no nso ama dea. Ɔbaa Sarah, deɛ papa no reka no, yɛnkaa sɛ ɛyɛ nokorɛ. Wo nso bra bɛkyerɛ wo deɛ mu na yɛhu deɛ ɔtwa Mate, torɔ. mate, mate. Nti meba, me, mepatwo meba memfa m'abusuani bi mbra. Aane, fa w'abusuani bra. Mese me, me, okay, mate mama, meda ase. Na mepatwo, mepatwo yɛmfa side na wowɔ a meba a mɛtumi Wo ahu. deɛ, wonya si Kumasi dwam. Wo se wo ba Tafo. Wo tena Tafo trotro mu afrɛ yɛn. Yɛbɛma location. Mate da ma ma mate wai. Ma me ba me de me bibia me document bia bɛba. Wai. Mate me ni problem. Abraham yere. Adam. Mate. Yo. Abawa Sara. Sɔfo maame Nyankopɔn wɔ fɛn so wɔnhyira wo. Tiri ka yɛ a ɔde awe no yɛ afɛn so wɔnyɛ. Moto picture ne ntam wɔ nkɔyɛ firi. Wɔse ɛnyɛ wɔn noa ɛyɛ deɛ na afei deɛ ɛyɛ wɔn noa. IBJ mu ntwa ne ntam na ɔbɛyɛ firi hɔ. Wɔse ɛnyɛ wɔn noa ɛyɛ deɛ na afei deɛ ɛyɛ ɛyɛ wɔn noa. Sɔfo maame wɔyɛ adwuma yi akyɛ Onyankopɔn fɛn so wɔnhyira wo. Afra wei se wɔba a ɛnima mmienu. Abrampa lie. Anaasɛ please lie. Bisa champo nkeka ne saa ɔte awɔ ma. Sɔfo maame asɛm no ɛyɛ o watu bata sɛ wokɔ aburokyire akɔ akɔ akɔbɔ brɛ social media yi de biara wɔn yɛ education wobɛyɛ a ɛsɛ ɔto bo ase na neɛ ɛnwanwa koraa ne sɛ sɔfo maame nim sɛ bi ɛsɛ aduro na wɔde ɛyɛ aberanteɛ yi a. Na mom yɛn track ne number no ne yɛnhwɛ location. Wɔka asɛm no a Sika no wɔnfa nkɔ nso akyire no na wɔde kɔ. Sika no wɔnfa nkɔ akyire no wɔde kɔ. Wɔadaadaa no ara na na nea ɛmi nwa ne sɛ saa 2.5 billion. Ɛyɛ paa no nso mo ntwa. 2.5. Mo nyɛ ne ntɛm na wɔdelete a ɛbɛ ɛbɛyɛ yi. Aha. Wahu? Sika no dɔɔso. Nti ɛkwan bɛn pɛ na watumi adaadaa berɛ yi na berɛ nso nya ho aboterɛ ɛwɔ na wo nso wobɔ bosea sɛbi sɛbi wo yere wo yere te ha sei wɔte dɔma nkrankora wɔn kɔɔ hɔ wɔmmɛfaa no nkɔɛ menim sɛ dwetire kora so abu no bi a watam sika sɛ di ama ne yɔnko baa a wonni no wɔnyɛ wo mpra wɔnyɛ wo hwee ne nti sɔfo maame wɔn a wɔyɛ saa de wɔ sei no ɛkwan bɛn paa na wɔn nam so wɔn tumi daadaa nnipa saa Bra bra n'asɛm no ɛna wɔtwa ne tiawa no sɛnea osi kan no deɛ sɔfo maame ɛno ano no nti ɛkyena wɔba a na yɛtra ase na na nea ebesi biara no ɛna wobɛhu baabi a wode biribiara ɛbɛto sɔfo maame meda ase. Nkurɔfoɔ te abrokyire brɛ yɛ adwuma ɛwɔ awɔ mu. Nkwadaa nketenkete tete Ghana sɛ yɛmpɛ brɛ ɛna wɔn ne mmarima korɔmfoɔ, azaafoɔ, anyinya maalamfoɔ binom, awidifoɔ atete yɛ tɛkrɛma ase ɛna yɛdi nkwaseasɛm ɛna yɛbu nkurɔfoɔ fa so. Wote Italy sɛ sɛ kɔhwɛ wɔn werɛ ɛkyɛ deɛ ɔka mpunam wɔnyina hɔ ɛbɛbu sɛ wɔsɛ apakyɛ anaasɛ sɛ ɔka bususɛm wɔnyina hɔ. Wote Ghana kɔ hyia obi wɔ Facebook sɛ na me request na me gye ne number. Sɛ nka ɔne ne bɛyɛ twa sɛnde. Na ne nyame na atwerɛ ne. Wɔyere te dɔmaa. Wɔbaa ɔnam Facebook deɛ nka fa ho bɛyi. Saa. Na me ano me request na me gye ne number. Ɛne wo 2.5 billion. Me na me kɔn watwi ɛtwetwe. Fa wo kɛse fon kora bɔ bɔ. Wɔyɛ nkwasi asɛm kora. Wasoma wase. Yɛduru dindin deɛ wahu sɛ wowɔ asew. Adɛn na mmarima bi sɛ me moagye ni sɛ ɔbaa yɛ kasa. My lady, meda ase pii. Na na Abraham pate me nkyɛn, waka asɛm bi a ɛyɛ me dɛ. Ɔse mmarima no bi sɛbi ɛmo adwene ankasa na ɛda wɔn tirim. Abaayewa fɛfɛfɛfɛ nɛɛse. Wompɛ wonkɔyɛ adwuma. Ɛhyɛ nɛɛse ataadeɛ. Azantana. Enti sɛnea meka no, my lady, na Abraham pate me nkyɛn a ɔka yɛ mmarima no bi sɛ bi mu adwene na ɛda wɔn tirim na ɛyɛ nokorɛ. Ɔdi ka because Alex ho ahoani a wote Italy paa wodi sɛ wobɛbɔ bra bɛhwɛ abusua no. Afei deɛ wode aduru social media, Facebook ɛna wogyegye mmaa number. Na my lady wobɛbie Facebook, how are you, where do you stay, where do you, wɔn nso ayɛ ready twɛn mo azan mo. Enti Alex no ne kwanhyia no a wahyia no ɛyɛ next time. Sɛ ɔbɛkɔ Facebook akɔhunu ɔbaa foto sɛ yɛde gold rebrɛ wo, one yɛde inheritance ae ɛrebrɛ wo Italy hɔ. Ɔn sɛ ɔmo wɔ strategies. Ɔn eti first strategy no. Dabi wei mu deɛ adufuru pɛ nso ka ho sɛ ɔde gold no nya bɛduru ɔmo nyinaa na ayɛ yie. Ahaa nti first strategy no a meka no. Ɔnso abobɔ ne kapo aborɔfo ne adwumayɛfoɔ nyinaa amaneɛ. Ae. Wɔn nyinaa bɛ invest. Ae. Ɔnso ɔsɛ ɔne buroni ɔne ne yɛ adwuma koraa invest. Ae sɛ ɛno no. Gold ba. Ɔn ae gold ba. Nti no first strategy no yɛ eh, gold. Second one yɛ inheritance. Inheritance no asɛ yɛ yɛ papa awu agya agyapadeɛ bi a ɛso bɛba mfasoɔ ma ɛpira ma wo nso woanya wo hyɛ. Obi a wonnim no baabiara no woatumi anya ne mu gyidie. Wobɛkɔ mu na ne yere, baabi a ne yere te, kwan a ɔfa so survive koraa na ɛden. Ɛnso wahunu nyansa anya adwene bi sɛ obi de gold brɛ no Italy. Na nipa no ɔwɔ gold a ɔde bɛtra bɔda abrɛ wo Italy hɔnom. Sɛ wo na wo ho hia. Wo na sika fata wo nti yɛnkyɛ na wogye wo hyɛɛ na ɔno nso gye ɛnye ne hyɛɛ. Ɔwɔ gold a nka ɔne n'abusuafoɔ nkyɛ. Mmarima bi egu Facebook ne social media platforms ahodoɔ no, momma mo ani nna hɔ na mo yɔnko mmarima no bi na ɛtaa akyire ɛna yɛredi mo sika foofoo, yɛredi mo sika nyafunyafo. Mo nuanom asoa mo ano sɛ abɛn abɛtena hɔ ɛna ɛma aba peskasɛm ɛna ɛma aba ɛnso wosɔre a nam Facebook ɛna wogyegye mmaa numbers ɛna mokɔ WhatsApp ɛna kyerɛ sɛ moyɛ mo ho bi na ano akoa yi a ɛde naked eh, picture ɛtrɛten trɔtrɔ driver yi a obesi ha a ne kɔn atwe a ne mɔma sɛ akuma no wɔn nso besi ya sɛ ɔbaa bi sɛ ɔde ne naked videos ɛba mmarima yi yɛma yɛadwene nti deɛ ɛwɔ fie no ɛnyɛ ɛnyɛ ma mo anaa my lady asɛm no bi wɔ mu ɔwerɛ mu o. Nkɔsɔre wakɔ no aduru awu anaa? Ɔkɔhyɛ ahoma. Wahyia obi 3 days. Ɔsi twa bɛɛ ma kyerɛ me. Watwa de asɛnde no. Na ɔde kɔ. Wɔbɛgye sika afei na ade mmirika aduru ha sɛ yɛ neɛ nkɔ stɔpe no na wo sɛ woyɛ ne line ne yɛgyina hɔ mmarima no ka Akɔhyɛ akɔmfo wuram. Mmarima no kaa yɛn ani abere a yɛreka my lady ɔmo nsua adeɛ na ɔmo akyɛ wei atitile wanya ade pa bi anka ɔmfa mmerɛ Italy besides wo koraa wonim ade pa bi anka nyɛ sɛ wote hɔ di paa enti yɛsrɛ momma mo adwene mu nyɛ du na mo ankasa mo yɔnko mmarima na ɛscame mo my lady meda ase. Ɛyɛ awerɛhosɛm o. Ei berɛ ano na wede wo a ɔrekasa no a mogu paa akɛseɛ akɛseɛ no bi ɔdɔ gu kɛseɛ paa kasɛe na abra mpa. My lady, meda ase pii nyame nhyira wo papaapa. My lady, me nika nkɔ abranteɛ yɛ wɔ Italy yi so yi. My lady, wagyi mi ana wagyi mi? Mm. Hwɛ baabi a wofa tu kwan. Ɛserɛ so. Wonam kɔtena nsuo kɔtena nsuo deɛ nte sɛ so. Ɛnkyerɛ wo nyansa. My lady, wokɔduru kurom hɔ so a wofa hɔ kɔ so a nyɛ sɛ ofiti a ne wawura mu kɔyɛ adwuma. Yɛsan de mo kɔ sukuu ma mo sua nyansa kakra wɔ hɔ. Enti wei biara no anso w'ani sɛ wokɔpɛ biribi de aba fie. Ɛnneɛ woasoma w'ase ama no abɛtena ha. W'ase bɛrima o, wei yɛ aniwusɛm, yɛ animguasesɛm de ma aberanteɛ a ɔne wo nne nenam TV so yi. Gyimi saa na wɔn deɛ anyinyini na wɔn ɔfa asefoɔ wɔn antumi ammoa wɔn. My lady, enti Italy hɔ no kwan bɛ na wobɛfa so a wobɛtumi de gold akɔ hɔ? Me mepɛ sɛ mbisa aberanteɛ no. Wo nenam Facebook ehunu ma wɔn ho ɔfa na mo gyimi sɛbe mo gyimi aba abɛtɛ. Kɛnde yɛde ne namba no bɛto a mo ntrake no ma yɛn. Na mo gyimi aba abɛtɛ. Nneɛma ɛho hia my lady, saa gold yi ho asɛm yi, nsɛm a ɛwɔ mu no nyɛ asɛm ketewa o. Ɛduru baabi a na awuraa yi sɛ ɔnam Facebook o sɛ he o, baabi accident asi a nnipa atete na watwa video na ɔde asɛnde krakye no gold yi ho na me nua bi awie o. Ah, bebrebe my lady. Afei kɔduru baabi a nantwie nyinaa ɔma gye ne sika atwa bi nantwie nda so krakye nantwie deɛ ɔbɛtumi de ato so. Wɔn twa nantwie. Ɛde ayɛ amammerɛ a wɔn bɛtumi de adi gold no akyɛ sɛ obi anwuo. Ɛno nso foto no wasan de akɔma Alex. Wasan de akɔma krakye Alex ɔwɔ aburokyire yi na Alex di so nantwie ni na bɔ hɔ no afei yɛde sika ato ne mene mu so ɔda malady eti nipa nyusu wɔn adwene kakra. Na sɛ wɔde wɔbɛtumi akɔgyina ma yɛn kakra akɔtwa foto. Ɛna wɔ video na anadwo de akyerɛ sɛ nantwie ni akɔtɔ yi nantwie na bɔ hɔ yi yɛyɛ ho hwee nyɛ yie. Yɛde sika ato ne menem, mogya no retu gu seesei no, na yɛde yɛ amammerɛ. Wei, kwasiam nantwie ayi, gold bɛ ne yɛde nantwie mogya no adi. Gold bɛ ya, na wotiritiri hɔ, adwumaden ne awɔdeɛ nte sɛ, nsua nyansa. Sɛ, me, me, ɔse, me, me mmoa no, malady nantwie ne atwa ne mene da hɔ no. Nantwie ne akyekyere ne nan, atwa ne mene da hɔ no. Afei wei deɛ black and white o. Dame dame ne nyinaa ankereke. Ankereke n'adwene anyɛ adwuma. Afei obi awu. Nantwi fitaa na na ɛbɔ hɔ no. Afei onie. Wayɛ dame dame. Yɛku no ano wayɛ dame dame. Woku no ano ɔdane. Ɛyɛ alɛɛse. Ɛna my lady ɛtɔ so biem ɛɛ obi da hospital ɛyɛ akyɛ sɛ mfidie sisi ne so ɛno nso so ne maame nya accident ɛkyɛ sɛ emu ayɛ den wɔ wu ɛno nso foto ɔde ba ɛno nso foto dɛm fa tum ɛ ɛkɔ ba wɔn a wɔn nfa ne nyinaa wɔ mu hɔ nti ɔsɛ nkɔm de ba malady hwɛ eduru baabi ewi ase woyɛ biribi a no adwene ho yie Sarah ho a wɔn yɛ nne yafra wano wokasa bɛtɛbɛtɛ yi malady nurse ni picture ɛdɛ tv no so because busa sɛ wohyɛ nurse ataadeɛ wose ayɛwoa abi gye mo record saa adeɛ no toɔ ɛna ɛtɔ so bia malady. Saa eh, passport a wodze wanya visa yi, picture yɛ nurse yɛ ɛno ara na ɛbɔ mu. Ɛno ara na ɛbɔ mu. Enti Nyame yɛ adom a, ɔso ɔbɛba kyerɛ sɛ wamma deɛ a, ewiase nyinaa bɛte ne nka. Ne mmarima bi sɛbi my lady, wɔn sua nyansa. Deɛ ɛwɔ fie no ɛno ara na ɛwɔ abɔnten no. Sɛ wobɛte asi abɔnten na wagya wo yere ɛwɔ dɔmaa sɛbi sɛbi wasi yi ko ahwɛ na mebia so no so a ɛnka nkyɛn o. Ebi kura wo kɔkɔrɔ mu nyinaa mmoa sika kakra kakra a wode bɛtɔ gari asikyerɛ ne deɛ ndeɛ na wɔn de sɔpɔto ana ade kɔɔ yi na kɔduru yɛ nɛ deɛ ɔba Facebook ɔwɔ Facebook my lady oyi ɔbaa wei amaa no no. Ansa nka no ano no. Wɔpem ba Facebook no. Ɛna mi kan yi. Ebia na awura yi ɔno oyi so yi a menka ne saa. Eti afei na ɔbɛnya deɛ. Ɛwɔ Facebook. Ɔnsɛ ɔse wɔn se nipa ɔboa. Wɔntumi ntwa ɛsa nkwaseantorɔ no. Ɔpɛ sɛ ɔma no ase ne te aseɛ sɛ ɔnte saa na nana yɛ ayɔnkɔ. Maa lady me me yɔnkɔ no a ɔsɛ me send 2.5 billion sɛ fa kɔ ego do adwuma. Na sɛbi galamsey asase korɛ tɔ ne sɛn. Na de 2.5 billion yɛayɛ paano wei spray paano so toogu ɛwɔ sɛ dɛn adeɛ nketenkete ɔmo ɛteɛ yi wei yɛ adeɛ adeɛ toogu ɛwɔ sɛ deɛ yi ɛna yɛ spray ho wɔn na sɛ ɔsan yɛ bɛkasa Sarah so ɔbɛsa akasa ɔnsan kasa. Waba Sarah. Yeah, mama. Abawa Sarah yɛ tie o. Eh, mama na nipa kyɛ ɔsɛn sɛ mehu nipa koro na ɔne ne ka no. Na mama mepakyɛw me nɔma no si dɛn bedi wo nkyɛn? Ɔno na ɛde maa yɛn. Ah, okay, mama, nea ɛte ne sɛ medi nka biribi nneɛma bi so ansa na maba maba. Mama, na mekɔ sukuu wɔ eh, Akyemɔdan Nursing Training. Akyemɔdan Community. Akyemɔdan, Akyemɔdan Nursing Training. Community Nursing. Mepakyɛw se? Akyemɔdan Community. Mepakyɛw ane. Ɛyo. Eh na mama nipa no a ɔka no me ne no hyia na agya ɔse like eh sɛnea ɔhwɛ sɛnea me me ma me papa ewu that time na aka me maame ɛna ɔse oh ɔbɛboa me nti wɔ panyin baako hɔ no mo ɔde me nɔma no bɛma. Ɔbɛboa wo na ɔde pɛ asɛm too w'anim anaa? Mepakyɛw tam me na me ne ne kasa kyɛɛ na mekyerɛ no sɛ seesei na nti tam no edu a mɛpɛ sɛ me. Wo ne ne kasae sɛ W'adamfo no no anaa ɔse mpena wo mpena no no. Mama ɛyɛ ɛyɛ bi akwan te sɛ me kunu ɛhɛn nfa ne saa. Na akwan te sɛ ɛɛ fa ne sɛ wo boyfriend. Ɛhɛn me boyfriend. Mm. Nti da mama me ne ne kasa kasa na ɛgya edu tam a na nka ɔsɛ me kɔ. Nti meyɛ sɛ mekɔ lady hɔ. Ɛɛ me papa so na takwa deɛ wɔn ne tua gold dwuma na na ɛgya wɔn yɛ hɔ no. Nti me papa. Ɔyɛ blasman, ɔkɔ anda na ɔkɔ blase na wempue ntɛm. Nti wɔn a wɔn wɔ mu nyinaa no wɔn yɛ nipa five, wɔn nyinaa wɔn ka mo nem. That was 2012 ɛna ofiri mu. Nti me me maame na ɔhwɛ me kakrankra ɛna ɔne me kasa na mekyerɛ sɛ sei na kɔ na ɔse o ɔno deɛ ɔntumi mboa me but ne panyin baako wɔ hɔ ɔbɛma na me ne panyin no akasa na mboa bi a ɔwɔ biara no watumi ayɛ dɛn aboa me na mesi yo mate. Saa tam no na metwa me tekiti awie. Nti panin no ne me kasaeɛ ara na ɔbisaa me na me se o, gold no deɛ me papa gyaa kakra na ɔde to bosom so but sɛnea ade no te no deɛ nka mepɛ sɛ mede ba na anka agya eh, ɔbɛtɔ a na watɔ, me nso mentu kwan da. Nti mede scholarship eh, me eh, plane ticket a metwae ne biribiara Ɛdeɛ mede yɛ den. scholarship na na wode kɔ Italy no? Mepaakyɛw. Mepaakyɛw, ɛnyɛ obi na ɔde me kɔ, ɛyɛ scholarship. A Italy hɔ no scholarship a wokɔyɛ deɛ ɛkɔɔ so scholarship na ɛyɛ ne di ɛdi yɛ scholarship ne din ne sɛ yi. Mepatɔ na mekɔ Bologna Bologna ɛhɔ nom Bologna na ne deɛ ɛnim sɛ ɛyɛ ɛyɛ kuro a ɛwɔ Italy hɔ eti university bɛn na na wɔn atwerɛ wo a wɔn se bra scholarship no. Mepatɔ mɛtumi de paper no ayɛ dɛn Maame ɛde ama school a wobɛkɔ deɛ sɛ wɔ tirim ɛyɛ deɛ school. Ɛɛ meba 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 ma menkasa mama ma menkasa. Ɛna agya me ne no kaeɛ ara na ogya ɔse papa no ɔne me bɛka but me nso mente kasa no nti papa no boa me ma agya me kɔduu hɔ nom no na mennim sɛ saa adeɛ wei wɔn mfa yɛ dɛn ɛnhyɛ nneɛma me nkɔ me mennim nti yɛkɔduu hɔ nom na wɔn yi wei nneɛma no na wɔn sɛ ah ɛɛ ade bi wɔ me nneɛma no mu na me so hwee nim ɛɛ me pa nti na wɔn hu sɛ adeɛ bi wɔ nneɛma mu na airport me pa tɔ aane date bɛ nti Ɛɛ nti me ne ne kasa yɛ na. Maame date bɛn na yɛkye wɔ airport no na yɛn kyɛke yɛbɛhu ɛnde yɛ easy kora da bɛn na na wokɔ a yɛkye wo no. Oh mama ɛɛ akyɛ kakra. Date bɛn? Ebia obi a na wotu kwan deɛ wonim sɛ da saa da wei na metu kwan ma yɛ sign me. That was 2003. 2003 date bɛn? Bosome bɛn? Ɛno nti na mese yɛde papers no nyinaa bɛyɛ dɛn ɛbɛba na wawo so wahwɛ. Sarah, eti wonim da a yɛkye wɔ airport a na wotu kwan? Wonim date no? Asɛm a mebisa no mama like it's like wei me fufuo bi a wobisa mente ase. Ɔse wonya botae no me explanation kyerɛ wo. Yo, me tie o. Explain why. Enti me ne no kasaeɛ ara na agya hɔ mete ase. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ no a, meka kyerɛ sɛ, saa na ɛte deɛ a, ɛɛ, te sɛ nkurɔfoɔ no ate nti mesrɛ no a, nti me mpanimfoɔ no a wɔwɔ hɔ no, mede ne nɔma no ma ma wɔfrɛɛ me. Ɛna ɔse a, ma, magye, wagye sika bi wɔ papa nkyɛn wɔ hɔ nom. Nti ɔbɛyɛ dɛn? Ɔbɛkɔ papa no nkyɛn na ɔne no akasa. Mama, ndu bɛyɛ wei. Ɛnna meka kyerɛɛ Dad sɛ, Sɛ sɛnea ade no kɔ no, me maame nso ayamhyehye ne wei ne ade nti, ankyɛ biara na ɔbɛdi so bɛyɛ dɛn? Ɔbɛfiri mu. Wo maame, ɛdeɛn na ɛyɛɛ no a ɔwuiɛ? Mepakyɛ ɔno ne kotodwe na ɔwɔ ha paa bi wɔ ne. Ɛnyɛ wo na wo yɛse wo se mo se kaa bɔɔ no no. Mepakyɛ tie na ɔyare dada ɔyare a yɛkɔfa no bae no ɛna meyɛ explanation no kyerɛ wo no. Hey Awurade. Hey ɛyɛ asɛm o. Ɛna me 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 meka biribiara mede kyerɛ no ɛna ɔse o sɛ saa na ɛte deɛ mempɛ obi a ɔbɛdi gyina mu ama me sɛdeɛ ɛbɛyɛ a biribiara bɛyɛ dɛ ɛbɛkɔ nkan de ama me na mekyerɛ sɛ mate sɛ ɔtumi boa me mpo no mede no ɔno mpo ka sɛ sɛ ɔntumi nware me koraa ɔde me bɛma obi na nipa ko no ayɛ dɛ ɔno mpo nyɛ awaresɛm adamama bɛyɛ m'adwuma ɛna ɔsɛ ɔbɛboa me nti papa no boa me kakra na meka kyerɛ no sɛ sɛ sɛnea edu no ɔwɔ sɛ tikiti na meka Maame Sarah, Maame Sarah, asɛm na woka no nteaseɛ bi ani. Papa no, wo se ɔkyena wobɛba a, ɔkyena bra na yɛhu fa w'abusuani bi ka ho na yɛmfrɛ bra no na yɛtie ɔno so deɛ. Ɔkyena no, ɔkyena no mɛsi mu a maba no kwan no wɔ mu kakra o. Ɛkwan bɛn na ɛwɔ mu? Wokyerɛ Ɛkuro bɛn so? Accra, Accra ne Kumasi. Hey, mama, Accra ne Kumasi na kwan wɔ mu. Bra, sister, wo ɛ Abrampa, forget no, na ɔkyena wɔbɛte ne ho asɛm wɔ social media ne nyinaa so. Wobɛhu ne picture wɔ baabi a, forget no. Ayɛ sɛ wo ne obi di nkɔmmɔ na wonim sɛ nipa no ntoro na ɔtwa. Wososɔ ne so a, asɛ ɔpɛ sɛ ɔplay with your intelligence. Me kwasi asɛm sei no, mempɛ sɛ mɛsosɔ so koraa. Yɛnyɛ nkwadaa. Kwasi asɛm na ɔgyina fo so ɔkeka no, yɛnim sɛ ɔboa. Enti ɛho nhia sɛ yɛbɛsosɔ ne so. So ɔkyena wamma a, yɛn nso yɛbɛyɛ yɛn adwuma. Nokwasɛm. Enti di nkɔmmɔ. My lady, ɔn sɛ asɛm a mekaa sɛ krakye no ɔseɛ, ne mpra ne awura no agya. Ɛduru wa wase ne di akyi. Awura no se ɔne ne te sɛ ne kunu. Ɔne ne kasa te sɛ ne kunu. Awura no anum kasa da afidie yi so. Sɛ obia wonim no wɔ baabi ase. Na ɔsɔre a na ɔsɛnde ne sika. Mesi awura ne na ɛka nti ɛyɛ me nwanwa sɛ na ɛyɛ me ya sɛ na wowɔ abɔnten. Ɛyɛ nkwasi asɛm na ɔte kurom no ɔdi no. Ɔn sɛ duru deɛ den wɔn frɛ sɛ bra bɛgye sika no. Bɛgye sika no na sika awura wɔkɔfa ne. Ba deɛ ɛwɔ sɛ yɛma nipa bi te aseɛ ne sɛ saa nkwasiafoɔ wei bi sɛbi wɔn wɔ hɔ yɛ wɔn sisi nipa gye wɔn agyapadeɛ efiri wɔn nsam. Sɛ abayɛ wo nsɛm a woka nyinaa sɛbi nyansa bi anim. Nyansa bi anim ana na me maame ni kotodwe ana afei ka kyɛ sɛ nkwasi asɛm nko a na sɛbi ma lady yɛtumi otumi de video anaa pictures bi ba a kaa bɔ nipa atete no wɔn a wɔn di gold n'akyi no bi na kaa kɔkum wɔn no o obi wɔn nso a sɛ tuo ne ɛde abɔ no moma so o sɛ sika yɛ o wɔn nso da yɛ tim kagya a ɛno nso gold no aho ana wawuo eti saa nneɛma wei nyinaa lɛs gyimifoɔ yi Meka kyerɛ wo, ase wo tea na medidi w'ase atɛm. Wagye me pii. Nyansa bia ne ne tirim. Yɛde saa nneɛma wei nyinaa sɛnde wo ɛde bɔ fruit wei. Bɔ fruit wei. Yɛabɔ bɔ fruit wei de asɛnde wo sɛ bɔ fruit wei yɛ gold. Na sɛbi gold yi my lady, me deɛ nka mempɛ kɛse. Ketewa na ɛhyɛ mu na nka mepɛ. Saa ketewa no kora na ho sika yɛ sɛn? Na yɛso adeɛ wei num ɛde aforo plane aba yi ti. Na ne nka lɛs nka ɔkyɛ despite nka ɔkyɛ kwame kyɛ yi ko atwa wɔn nyinaa wɔahwɛ ma lady wɔawi ama sɛbi ɛyɛ afidie ne na akorɔ akorɔ ko woyɛ no hwee nyɛ yie yie sika no yɛ 4467 ɛnyɛ sika ketewa sɛ wode ba pounds a ɛnyɛ sika ketewa wode ba cedis di a ɛyɛ bubu anwea ɛyɛ bubu anwea ɛna nka gu ha yi na krakye ati tiri kyɛ sɛ wɔbɛdi gold. Kwasea, yɛnkoto ayɛ da. Yɛnkoto ayɛ da. Wɔmmɛhwɛ gold ansa na abɛnya sei na ɛfam baabi a wɔawura no. Na abɛboa ano abɛnya bofrot yi. Ne wahunu nɛte a watu no kurom ha. Na teetee kyɛ sɛ wodɔ ntoosi sɛ cabbage ɛna gyimi. Ɛ asɛ wase no wɔnim nyansa. Wɔnim nyansa. Wayɛ ɔba no ho adeɛ. Wakɔ akɔtwe mpena. Ɔso ɔso wayɛ ne ba no ho adeɛ. Wakɔ akɔtwe mpena wɔ Facebook. Ɛyɛ mpena. Aba abɛgyina sɛ ɔyɛ madamfo. Na menim awura ne se wosɛ ne pɛ. Ɛyɛ a ɔne wo te sɛ ne kunu. Meka sɛ ɛnyɛ ne biribia na malady. Wontumi mfrɛfrɛ nka nkyɛ sɛ mehia o mehia wei. Na yɛtu mmayewa no bi fo malady. Wɔn nyɛ gyimi no na wɔn mfa wɔn nsa nyɛ adwuma. Sɛ woyɛ nɛɛse ni ampa na ataadeɛ ɛhyɛ wo kyerɛ sɛ woyɛ nɛɛse ni a, ɛdeɛ biam na nka wogyeɛ. Yɛ adwuma no yɛntua wo ka. Sɛ sisi sɛm a maboa mmarimaa bi ne mmayewa bi ano gu dan mu ɛza nkurɔfoɔ gye wɔn sika malady ano ɔden. Eti yɛsrɛ saa mmayewa no. Eti Sarah, yɛnim sɛ ɛyɛ dɛn a Nyame yɛ adom a, akyina bɛba aba abɛpie mu. Sɛ akyina woantumi amma ammɛpie mu, my lady, nsɛm bi a ɛwɔ mu biara no, yɛde bɛpiapia ama deɛ ɛbɛsi bi asi. Ama deɛ ɛbɛsi bi asi. Yɛnsosɔ nkwaseasɛm so. Na mote kurom agyimisɛm saa ana mode tetete social media. Da bia mebisa sɛ social media bɛboae anaa ɛbɛsɛe. Ebi de nkwaseasɛm nko na ɛde te so. Na Sarah yi, hwɛ nsɛm bi a ɔkeka. Hwɛ nsɛm bi a ɔkeka. Malady, ɛka kye namba so ɛne ne nkasa nwiɛ. Ɛgya ɛgya Alex. Maame. Yɛafrɛ girl no Sarah no. Wɔse wo boa, wo see ne pɛ. A ɔno ɔne wo te hɔ te sɛ mpena. Ɛnso ɔsɛ wotwa to. Hwɛ wɔsere. Me me mahu sɛ afrɛ me asisi ayi. Mampeke no. Bra, wo see ne pɛ anaa wanse ne pɛ? Bra, yɛpɛ nokorɛ. Mense ne pɛ da. Maame, memfa asɛm yi nsi hɔ na mfa asɛm yi nsi hɔ kyena. Sɛ mase ne pɛ a, nka Nyame ani ndi. Ɛduru hɔ dɛn na nkɔfrɛ Maame, w'abusua dabi, dabi, panin na dabi, ɔmmɛgye sika no ma wo? Maame, Ɛduru hɔ ɛyɛ no. m'ase. M'ase paa na ɛte hɔ no. Eti Nti deɛ. mase obi pɛ, ne m'ase no asoma ma Woboa. papa pampa mu sɛ. Ɛduru tintin mu Maame, tia. dabi, dabi, dabi. Asɛm frɛ kɔ no hɔ. Maame, Asɛm frɛ kɔ no hɔ. oh. Asɛm firi ɔkɔ Awurade Nyankopɔn no. Na mo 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 ma nnipa brɛ dodo. W'asɛm firi ɔkɔ no hɔ a, asan frɛ hɔ a sosɔ so na ɔbɛgye wo sika foforɔ. Why? Koomo oto sosɔ so. Koolo oto sosɔ so ma no. A ase ne ɛte ase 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 ma ase. Ofoolo oto. Na hwan na de bɛma no? Malady. Enti me. Enti malady me di sie no. Yɛma mmayewa no bi ate aseɛ sɛ, Momfa mo nsa nyɛ adwuma, na hwinhwim adeɛ kɔ sorosoro. Aberanteɛ deɛ nnɛ wasoma ananse sɛ ɔmmra mmɛgye. Ɛnam nsɛm a Malady na ɔse fie godo, ɛduru baabi koraa no, ɔmu dwi, ɔmu, kyɛ sɛ awuraa no adwene da ne tiri mu a wɔn de yɛ saa no, wɔn akɔ han afidie yɛ bi. Obi atare na sɛ ɛhyɛ no, na ne nyinaa bɛtwa kyena. Malady ma memfa nsi. Yo, yɛnyɛ birthday no why? IBG bra na mbra. Birthday bi ɛni hɔ. Ah yo, ɛni ɛno ano no. Tabɔ. Yɛn nyinaa yɛn nkɔnkɔ gye bi. Akyɛw, ɔsi bɛrima wayɛ mmerɛ. Tim kagyaa. Wontumi nyɛ hwee. Ama ade ne fɔn. Ɛhyehye. Ɛyɛ mako korɔgyee. Ɛdɛ soso. Ɛyɛ kama. Ɛkɔ soro. Fa ba wɔ. Kebab papapa KFC de aba. Ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Akokɔ ɛna ɛde ayɛ nti ɛmmerɛ nkɔ na. Ɛdɛ soso. Pɛ ne bi mpakyɛw fa busua no pie. Na mo nkɔ gyegye bi nwe. Kɔ gye bi. Roman fada sɛ yɛde yadeɛ bi ato so. Yɛse yɛntumi nsa a. Wo ma ne hɔ ntia. Kɔ gye Roman fada yi. 0247 919 122 Royal King Cracker. Ɛnfa kɔm nkɔda nkɔwu. Mepakyɛw ho twetwe wo. Kɔgye bi. Wowe a, ɛsosɔ kɔm ano. Ɛma ho tɔ wo. Nkwadaa no rekɔ sukuu a. Fa bi hyɛ ne baage mu. Ɔse nkratoɔ FDA foɔ ahwehwɛ mu. Agye atum sɛ pan. OCP Ghana. Akuafoɔ nyinaa nsɔre ei. OCP Ghana. Akuafoɔ nyinaa nsɔre ei. Wei no. Nsuo na ɛtotɔ yi. Wo a wodua nneɛma a ntɛtɛ wɔ ho. Fa gu so. Atosodeɛ. Na nso dɔsɔɔ. OCP 15 15 15. Kɔgye wo deɛ. OCP 10 20 10. Na fa gu so. Na ɛnso sei ara. Dɔsɔɔ na te mfasoɔ. Adwumakuo bi sɛ wɔrehwehwɛ Sales representatives ɛne driver licensee. Bra na bɛyɛ Sɛ kwan bi. wɔ mu saa deɛ a fa wo curriculum vitae mpakyɛw fa bra Sompa Ɛhwaa anaa fra Ahoma yi 0203 277 727 Yɛnyɛ a wobɔbu atɔ Yɛnkɔtu wɔn asɛm Agya te sɛn? Ah, me ho ye o maame. Yoo, ɛyi, ɛfrɛ wo sɛn koraa? Ɛfrɛ me. Nana Yaw Ampem Baako Antwi, Marketing Communication Manager, Ashfom. Amen. Awia yi. Yoo. Maame mpakyɛw meda mo ase meda mo ase na me mekyia wo ne w'atiefoɔ nso nyinaa metie wo program yi ɛyɛ sɛ ɛkɔ so yie paa na ɛkɔ wiase afanaa nyinaa nti yɛba hanom a na yɛbɛkyia mo ne yɛaba abɛhwɛ deɛ moyɛ no nso na yɛn nso yɛafa ɛho kwan sɛdeɛ ne mo bɛdi nkitaho ɛwɔ adwuma no mu. Yo. Maame mepa wakyɛw. Menim sɛ yɛabɛtena nso kakra bi, menim sɛ wobaa mu a na yɛbae nti yɛde yɛsrɛ wo. Daabi o, maame, wei deɛ nkɔmmɔ no ɛyɛ tenten ne ne tiatia mu a ne sɛ ɛm sɛ wohwɛ ɛm nansa yi nsɛm bi a ɛkokɔ so wɔ kuro ɔman no mu a ɛfa me metɔn mattresses ɛna foam product nkonnwa papa ne adeɛ a yɛde ɛbɔ ɛkɔ ɛtena ɛyi ɛsi yɛ dɛm ɛtena so na ebi nso yɛda so. na yɛde dwodwo yɛn ho. Na wohwɛ nnansa yi a, ɛm sɛ FD, eh, GSA, Ghana Standard Authority foɔ de nsɛm bi abeba abɔnten a kyerɛ sɛ wɔn kɔtotototo amanfoɔ eh, a wɔn ndi mmara no so. Enti yɛn yɛn yɛ deɛ ne sɛ yɛdi mmara so, ɛyɛ Ashfoam foɔ, yɛdi mmara so. Na yɛhu sɛ eh, customers no bebree no, asɛ wɔn kɔ edwa so a wɔn tɔ na wɔn de kɔ a, wɔn kɔtɔ saa foɔ no a na wɔn atwa. na wɔn ahwɛ sɛ wɔn twa na wɔn ahwɛ sɛ ɛyɛ papa anaasɛ ɛyɛ bɔne ɛhe na ɛno na yɛn nso yɛn ho sɛ ɛsan saa ne nti ama nkurɔfoɔ bebree etwitwatwitwa papa no a papa na ɛyɛ die no bi ɛyɛ ashfom ɛyɛ credit na ɛyɛ ampa ɛyɛ credit na na deɛ dɛn san de ka ho no no ne sɛ watwa no na ɛwɔ sɛ ebi ɔpɛ paneɛ bi san de pempam no na ɛma no yɛ broni bɛsɛ inconvenient ne adeɛ Na yɛn yɛ yɛhyɛ yɛ dwumadie no ne sɛ yɛ dawuro a yɛbɔ nyinaa yɛ mpempam na emu yɛka kyerɛ atiefoɔ ne ahwɛfoɔ sɛ ma ɛntwa ɛne ashwom no ankasa yɛn obi ani firi tete nso nso ɛno ne ne asɛm no na Na wonim, ade no koraa mpo no, ɛyɛ a na sɛ me mprɛduasa o, sɛbe, mennim obi botom deɛ. Ɛ, yɛdi mfie, afie wei sei ne yɛdi mfie aduonum. Ɛhɛɛ, 50 years. Ɛnyɛ nnɛ. Ɛna, sɛ nti no, deɛ yɛkyerɛ ɛ, wɔn a wɔtie yɛn, customers nyinaa ne sɛ, mma ɛntwa o, na ash foam deɛ, wowura hɔ na ɛyɛ ash foam nko ara deɛ a, wo deɛ wode wo nsa si so a, foam papa no, wode wo nsa si so a, Ɛkɔ mu na san pagya ne ho. Ɛnyɛ deɛ wode wo nsa si so a na wo nsa akɔka so. Dabi, ɛnyɛ ne saa. Ɛboɔ na woda no, wo kɔn ne w'akyi, wo mfe, wobɛda sɔre no na wo honam nyinaa ayɔ. Nti no obi a ɔka sɛ sɛbi mprɛduasa o, ɔrekɔtɔ no fofoofo no na wakɔtɔ yareɛ. Na afei yareɛ no boɔ nso aba abɛyɛ denden de ama no. Nti awiei deɛ yɛka kyerɛ yɛn customers nyinaa anaasɛ obiara a wayɛ n'adwene sɛ ɔrekɔtɔ mattress ɛneɛ Wokɔ yɛ dwasua hɔnom nko ara deɛ a, na wohu yellow shop yi sɛ ɛsi hɔnom kakra yi a, ɛnneɛ wowura hɔ pɛ a, gye na fa kɔ. Mensuro. Na biribi a ɛwɔ mu no, ɛyɛ Standard Authority foɔ na ɛde wɔn ahyɛnsofoɔ adeɛ wɔn sɛ tim so ama yɛde yɛ. In fact, yɛn yɛ company yi sei no, yɛfe biribi ISO, International Standard Organization, wɔn certification no, ɛm sɛ company a ɛwɔ Ghana a yɛyɛ mattresses, yɛyɛ foam no, yɛn pɛ. ɛna yɛwɔ bi nkyɛ sɛ obiara nni bi nti yɛdi deɛ standard authority foɔ no ka kyerɛ yɛdi so pɛpɛɛpɛ nti yɛyɛ yɛma mo awerɛhyɛm yɛhyɛ mo nkuran sɛ mo nkɔtɔ yeah. Ɔmo bɛbiebie ɔmo company no Ghana Standard Board foɔ ankɔhwɛ. Saa de no mu nso deɛ maame ɛyɛ a na ne ka no ɛyɛ me me den ɛsiane sɛ mpo yɛn koraa yɛn yɛyɛ certified no a yɛwɔ mu no sɛ wopɛ sɛ wo introduce new product koraa wɔ the same product line a ɛwɔ sɛ wɔsan kɔ standard authority ɛkɔ kɔ gye certification efi ada na meka kyerɛ panyin bi ɔ ansa na wayɛ no aha so na yɛa na yɛka sɛ ɛfo no nyinaa saa company ɛyɛ ampa yɛn yɛ adwuma no yɛ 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 employ Ghanafoɔ na ɛde yɛ made in Ghana adwuma ɛde ma yɛn ankasa yɛn ho yɛtua eh, taxes ma aban ne adeɛ wohwɛ saa afoɔ yi a bebree wɔ hɔnom a wɔn wɔ free zones mu a wɔn ntua asempɔ ntua da ama ma aban nti na ɔba a Otumi fa rɔba bi wɔ kwan ho na wakeka bom. Wo deɛ sɛ deɛ atwitwa yi koraa a yɛhu yi. Nneɛma ɛhyehyɛ mu. Nneɛma ɛhyehyɛ mu. Ɛmfa, wɔn ndwene yɛ ho. Koraa. Wokɔ ka a, wɔn se meyɛ marketing. Ɛnyɛ marketing asɛm o, na mmom nipa pomden. Wohu sɛ maame, wasɔre yi, yɛse ɛyɛ wɔ aduanan, ɛyi, 24 hours. 24 hours no, wobɛda mpa so a, 8 hours, one third. Enti no, wo ɛna no nso no, ɛho hia. Ɛno na ɛbɛma wobɛsɔre atumi akɔ w'adwuma ne adeɛ. Enti sɛ woretɔ adeɛ a, me deɛ mɛdwene sɛ tɔ papa prɛko. Na woretɔ papa prɛko nso a, na wakɔ asom. Mɛn na waba prɛko. Neɛ yɛbɛhwɛ pɛpɛpɛpɛpɛ. Ghanafoɔ momfa second case no mmra yi. Mpacho me ho ye. Mpacho mpɛ Bible. Me ankasa meyɛ sɔfo. Ɛɛ ba sisi a menya asɔre bia. Me Priscilla Kwansa. Nsa da Bible no so. Sɛ asɛm a mebɛka no, nokorɛ. Awurade boa me. Ɔda. Mehyiaa abaayewa bi a yɛfrɛ no Gifty ampa na ɔbɛyɛɛ ba because na ɔtɔ nnwom. Ɛwɔ w'asɔre? Dabi no yɛhyia wɔ online na na ɔto nnwom nti ɔbɛyɛɛ nuaba ne biribia nti meyɛ business ka adwuma a meyɛ ministry ho nti ɔwɔ group no mu nti mewɔ hɔ na ɔfrɛ me sɛ ne brother si ɔpɛ sɛ ɔne me yɛ business ɛna me si okay so ɔde ne brother number bɛma me ɛna me si mate nti ɔde ne brother maa me na ɔ introduce sɛ ɔno nso yɛ sɔfo but me nneɛma no a me me ne importation a meyɛ no ɔpɛ sɛ ɔne me yɛ adwuma ɛna me si yɔ nti me nso mefaa no sɛ sɔfo a meyɛ sɔfo a ne ne nua no nso akɔyɛ ɛyi a ɔbata me ho deɛ mate nti megyee ne number ɛna yɛhyɛ ase sɛ yɛdidi nkɔmmɔ ne adeɛ nti later na ɔintroduce ne ho biom sɛ ɔyɛ travelling ɛna mesi okay sɛ nkɔmmɔdi na mesi o travelling deɛ woyɛ na sɛ ɛyɛ genuine a eh, people are interested nti deɛ hia ne sɛ adwuma no a woyɛ no yɛ genuine wobɛnya nkurɔfoɔ because already no Menim ani so kakra ɛna ɔsi yo nti ɔde offers bɛkyerɛɛ me sɛ ɔpɛ nkurɔfoɔ na mesi yo so groups a mewɔ mu a ɛyɛ travelling ho ɛyɛ ne other ones me status ne adeɛ me posti yɛ people show interest na wɔn baeɛ nti meka kyerɛ sɛ nkurɔfoɔ ashow interest o what are your terms and conditions wɔ adwuma no ho ɛna ɔsi ɔbɛgye initial deposits ɛwɔ mpakyɛw an nti according to the deposit na wɔbɛgye no i told the people and those who are ready no came forward with their money sɛ o ɔgye ebi 40 ebi 15,000 ebi yeah 40 30 ɔsi initial deposit a ɔde yɛ process na ama nkurɔfoɔ no so mebɔ wɔn amaneɛ a wɔn nso wɔn peneeɛ no they came and told me because wakɔyɛ sɔfo people trust you at that point to a point some of them confided in me how they got the money truthfully me nso me di sika na ebi wɔn ka kyerɛ sɛ the people have confided in me obi di deɛ yɛ bosia obi so n'adeɛ a wakɔtɔn nti no woyɛ na ɛyɛ genuine a wawa nim na ɛte ɛna wosi yo afei for months ɔfa letter mba hwee mba ɛna mo sɛ bra. Adeɛ no a wo ne me kaeɛ no, ɛnyɛ saa. It's been months, two, three months aba. Wonhwɛ ayi biara. Ɔse megu so. Enti afei ɔsate sɛ adwuma no a meyɛ no wonnim so na mese bra mennim hwee koraa akwantuo deɛ menkɔɔ bi but menim so. Whatever you are telling me now is not true. Ɔse ɛyɛ adwuma. Ɔse ebi yɛ Luxembourg, ebi yɛ America, ebi yɛ Italy. Mpakyɛw hɛn. Enti me ne ne kaeɛ a later ɔde offer letter Italy offer letter bi baeɛ a mama fake. Enti mehwɛɛ offer letter na mese bra adeɛ a ɔde aba ma me excuse me I'm a literate wontumi mprinti saa adeɛ wei mbɛkyerɛ me sɛ this is an offer letter the company's logo and everything this this is just a water lock something na waprinti abrɛ me so just tell me the truth come and let's sit down ka kyerɛ me sɛ this is it let's see how you refund the people's money and stop throwing dust in my eyes ɛna ɔsɛ ɔbɛba ama yɛ akasa ɛna me si yo i was waiting later me hu sɛ papa yi mefrɛ no a ɛnkɔ na na wonim baabi ɔteɛ na ɔwɔ macedonia ɛwɔ amasama hɔ mefrɛ no a ɛnkɔ mekɔ kɔhwehwɛ na mehu no mesɛ ah so mefrɛ ne ke sister sɛ wo na wo introduce wo brother maa me me ne ne bɛyɛ adwuma nso meka kyerɛ wɔ sɛ woyɛ aware sɛ adwuma sei na wo brother yɛ wosi yew this is what has happened wo brother is not picking his call and the people too are after the money sɛ sɛ anya anyɛ a fa me sika ma me nti ɔyɛ wo family deɛ a wo na wo introduce no deɛ produce your brother let him come na yɛnka asɛm no ho asɛm sika no ho asɛm ɔse gye me number na ne me elder brother nkasa ɛna me gyee number no ne brother ne de prophet Eric Ampa ɔyɛ asɔre wɔ Kumasi ha ɛna me de me ne ne kasa ɛna me se this is the situation na me ne wo brother yɛ adwuma terms a ɔne yɛ kɔɔyɛ no sika ne nyɛ me sika nipa ne onyam so deɛ yɛ yɛmfa no wɔ fam meyɛ sɔfo ɔyɛ sɔfo Enti mesrɛ wo a this is the situation nti mo find out na mo mfrɛ no sɛ ɔmbra ne yɛntena ase ne yɛnka ne yɛmfa nkurɔfoɔ sika no nyɛ den ɛma wɔn. Ne brother se wate wɔbɛfrɛ ne maame na wa get back. Truthfully me wɔ hɔ na ɔsan frɛ me. Ɔfrɛ me a ɔse ne maame se eh, ne ba no kra no sɛ ɔkɔ Togo nti no mɛte ɔmo nka ɛna mese yo. Ti Ɛwɔ mu ara na me san frɛ no sɛ how far ɛna ɔka kyerɛ me sɛ wɔn akasa so wɔn siblings no are finding a way to sort it ɛna me si yo so after some time me san frɛ no ɔsɛ me nsɛn ne me bank details which I have proof on my phone na wɔn 145,000. Mpakyɛ ɔhan. Nkurɔfoɔ de adwene redidi o. Ɔntua bi koraa. Dabi, ɔ ɔ ɛɛ deɛ ma ɛne deɛ aka no kɔyɛ 145,000 no ɔmaa me 20,000 as balance sɛ mefa ma wɔn a ɔsɛn ne me voice audio ni sɛ ɔbɛba me akasa no ɛno ano no sɛ wɔn di ho dwuma that is last year June on the 30th on the 30th of June na ne brother block me on WhatsApp nti ne ke sister na me frɛ Ma, ɛnda wonam ne yɛakyew. Wonam ne yɛakyew. Na mafrɛ, mese maame, sɛ bi otafrɛ a, m'ani onyam na wode yɛ saa no. Mabrabɔ na wode yɛ, meyɛ abaatan. Mpakyɛ ayi. Maame, nneɛma no bi wɔ a, kid sister na ɛnam ne so no, wokye na ɔno na ɛnam ne so nti bi so, baabi a ne bra na wɔbɛba. Mama mekɔ report wɔ Masama police station. Sɛ nka ɛbɛba no saa, mede akyi ara mu anyɛ nkosi ho hwee. Mede akɔ CID headquarters. Mede akɔ CID headquarters fiti 13 June January mama ani bɛsi nɛ. Mama wo frɛ nnɛ sɛ ɛnɛ sɛ nti yɛkyɛ me last week ɛma mekɔ dan mu Sunday. Kɔsi Wednesday ni yɛyie me na meda hɔ nyinaa na mefrɛ sɛ maame it's not fair adɛn na da bia mɛfrɛ mo mo produce wo nua no wo deɛ wonti wo maame na mo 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 produce mo nua no ɛnyɛ saa mefrɛ sergeant na okita me case no yɛkye me wɔ adɛnta a mekɔɛ na me say why don't you arrest the girl no as a culprit na yɛ interrogate because ɔka kyerɛ me sɛ they can arrest the girl because nyɛ girl no na gye sika no wɔn na me sɛ boss I, I don't think say this is the right way to go it ɛ ɔno da ma if kodi si ɛdeɛ ɔmo nka sɛ me nkɔ hwɛ ne mmra anaasɛ say we are on it yɛsɛkye yɛsɛkye ne number ɔ ɔdi pentecost foɔ ne bi akyi ba ne nua ne. ɛka sɛ ɔyɛ sɔfo ɛna yɛ ɔyɛ asɔre nso ɛma ɛma mi hu ɛna ne brother nso so yɛ sɔfo wɔ Kumasi ha sei nti na akɔyɛ sɛ family na yɛ singers and pastors of the family. Ne bra yɛ sɔfo Kumasi ha. Mpakyɛw ahe. Aberanteɛ yi Pastor Isaac ayi. Ne brother ne de Prophet Eric Ampa. Hey, hey, ɛmɛ mu wa apɛ nhwɛ yie o. Wagye wo nyɔnko abaayewa sika nte dɛɛ ɛne akye no atom wadum wo fon ɛde wei ase wo kɔm sɛ sansankorɔma sansankorɔma ahyɛ kootu ɛnte sɛ sɛ obi a wawu akwantuo mu a yɛde no aba bɔne a modeɛ modi nkorɔ kyɛ sɛ menim akokoduro a wɔanya a wɔdi bɔne a wɔnsuro Ghanafoɔ yɛhwehwɛ owura yi o wadum ne fon to obi a monim ne biara Pastor Isaac Ampa ɔna ɔseɛ ɔna ɔlɛ sɛ ɔyɛ sɔfo ɔna ɔlɛ hello ɔsɔfo Eric Hello. Wasɔfo Alec, praise the Lord. Mepatɔ mente wo nka yie o. Mepatɔ ɔsɔfo Alec yie, wote me nka? Mepatɔ mete wo nka. Praise the Lord. Hallelujah, ɔmo ame. Ayo, ɔyɛ frɛ me ɔhene ni, meyɛ adwuma so mpa TV so. Mpatsɔ network ni mu twitwa nti mente Network wo deɛ mu de mu kasa trɛ paa o agya agya aleke onyame onyame akoa hello. Ahaa mepatsɔ afei mete wo nka. Mese yɛfrɛ me ɔhene ni meyɛ adwuma Sompa TV Kumasi ɔsɔ. Hello. Mese yɛfrɛ me ɔhene ni. Ae maame ma. Yo, ababaawa bi firi Accra a ɔse yɛfrɛ no Priscilla Kwansa na ɔde asɛm bi abɛdan yɛn na sɛdeɛ ɔreka asɛm no ɛnyɛ wo asɛm na ɔreka but ɛyɛ dɛn a wayɛ busuani wonim mu. Ɔse wo nua ketewa a yɛfrɛ no Pastor Isaac Ampa ne photo da TV so yi agye wanam kwan bi so sɛ wɔbɛboa no ama wɔde nipa tu kwan sika bebree akɔhyɛ mu akɔyɛ Mango ase driver bankye ama bɔtɔ ama ababaawa yi sɛ yɛde ne di akwaniaba last week nkoa yɛkyee ne tuum ɛne ama ne bail sɛ wɔnhwehwɛ wo bra no wadum ne phone ɛna kyɛ sɛ akɔyɛ awerɛwosɛm a ɔte TV so a wɔte anisuo ɛne sɛ onyame nipa yɛfrɛ wo sɛ wo bra no wɔwɔe a wɔgu m'anim ase sei. Yoo maame mepakyɛw mɛda wo ase paa na wei deɛ mɛsrɛ sɛ Ɛm sɛ wo producer no baako frɛɛ me ma me ka kyerɛɛ me sɛ me nkyerɛkyerɛ fie mu a baabi a mewɔ no nyɛ kakra enti momma me berɛ kakra bi me ara mɛfrɛ back wai. Agya wo bɛ frɛ deɛ na show no ne yɛ apɔn wo o ababaawa yi nso Oh firi Ghana mepakyɛw yɛ waba daabi ɛnyɛ adeɛ a mobɛpɔn sɛ oh me yɛ bɛ obiara pɔn mfrɛ 3 me nka o'clock yi a sɛsɛ abɔ 2:35 almost Ae 2:40 ɛno na mekyerɛ sɛ maame ɔn sɛ ɛberɛ a wode afrɛ me obiara mfrɛ me o seesei ara na wo producer bi refrɛ me. Ɔfrɛɛ me no, baabi a mewɔ no, nsɛm a morebisa me yi nyɛ adeɛ a mɛtumi ahyɛ da ne mo akasa bebree. Ɛno nti na mereka sɛ mɛtumi ama me berɛ na mempɛ baabi papa nnyina, na deɛ mewɔ ka fa ho biara mɛtumi aka. Oh, ma me, ma me bɛyɛ 30 minutes, Da bia mepa kyɛw. mɛfrɛ wo, metu kwan, mayɛ sɛɛ, metu kwan, maame na ɔyɛ baatan mama, da bia mefrɛ su. Debia mi firi nsu. Debia na mi su pa ɔmo kyɛ. Mi firi na mi pa ɔmo kyɛ. Si ya ma yɛ busy mi yɛ sɛ ma yɛ busy mi yɛ sɛ mama mi hu mi ti. Asɛm nam court. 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 Fura maa no ni sɛ wɔ ni mu hwɛ. Mama. Yɛkyee me no nkurɔfoɔ no te yɛ pɛ sɛ ase nkɔ court ɛma asɛm no akɔdi court. Ɛde taa yasɛ kom saa so mfra katakyie. Sɔfo meda ase. Sɔfo maame ansa na no. Wo na wo na ɛnura ɛnura sɔfo maame na wo ka asɛm bi wɔ ha sɛ sɛ sɛbe sɛbe yɛ maame no kɔ yɛn nso so ɛnyi wɔn mo ɛni. Mesɔ paa sɛ abaayaa ketewa bi a ɛyɛ a sɛbe wokyɛn no panin o, ɛna wo ne no afa yɔnkoɔ, sɛbe wonnim n'abusuani biara, na wa wa introduce wo onua bɛrima akyerɛ wo, ɛsɛ nka at least no. Menwene wo o. Ɛsɛ sɛ nka at least no nka wo take time bi steady no ansa na nka sikasɛm bi aba mu. Wei deɛ woagye no adi, wonnim baabi a ɔteɛ, wonnim baabi a ofire, wonnim n'abusuani efie biara, atesɛm na pɛ sɛ woateɛ. Woama nkurɔfoɔ a wɔn trust wo adi sika one point something billion ama no, nsa ka sika no, afei deɛ wɔka deɛ wopɛ. Ɛyɛ very big mistake. Na aberanteɛ no, sɛ onuabaa no nim sɛ saa adwuma no na wɔn nuabarima no yɛ a, na sɛ ɔyɛ no genuine na nka ɔyɛ saa deɛ a, nka nyɛ ya. Na girl no sɛbesɛbe wansɔ sika mu nti no ɛna yɛntumi nkye no. Nyɛ ɔno na ɛkɔyɛ transaction no nti. But aberanteɛ yi a, young boy a ɔgyina to TV so yi, wagye ne coat kama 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 kama. So ɛsɛ ɔyɛ adwuma wɔ ɛsɛ ɔyɛ adwuma wɔ abrɔfo companies yi bi. Fɛfɛfɛfɛfɛfɛ. Wowu na wobɛbu no. Ɛna ɔde sɛ wei ɛɛ sɛ sua wei sɛ na ɔde nam. Nti onua panin no a yɛ ɔyɛ sɔfo wɔ Kumasi ase no, third minutes no deɛ wɔntumi nnya. Nti ɔmpɛ asɛm papa bi nka na wɔne sɔfo maame nkasa. Na baabi a yɛ yɛde asɛm bɛto no yɛ yɛde ato because nea ɛrekɔ so no deɛ ɔntumi nnwane nkɔhyɛ baabi a. Hello. Aha, hello, maame. Aha. Mese asɛm yi a yɛreka yi, sɛbe anyɛ wo na wakɔgye sika no deɛ, but ɛyɛ dɛn a wonni mu sɛ abaayewa ɔnyɛ bɔne na na mo nua baa ketewa so introduce no ama eh, Pastor Isaac yi na sika se wagye adum wo phone na yɛde gay yi di akwaniaba wɔ police station. Yɛn nyinaa yɛyɛ Kristofoɔ, enti yɛbɛyɛ ne dɛn? Ɔsɔfo. Yoo maame, meda wo ase paa sɛ moama yɛ akwanya na biribi mpo a ɛte sei moafrɛ. Ɛɛ nɔkorɛ a ɛwɔ mu ne sɛ, sɔfo maame yi, me me deɛ menim no baabiara. Ɛɛ sɛbe nkitahodie a ɛkɔɔ so ɔne me nua yi ntam, mennim ho asɛm. Na mewɔ hɔ ara na maame yi frɛɛ me sɛ ɛm sɛ biribi sei akɔ so wɔ ɔne me nua ntam, na wɔfrɛ no a, ɔnya no. Enti me koraa mebisaa me ho sɛ asɛm a maame yi ka yi, sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ ɛnyɛ nokorɛ. Na me nua no nso, nokorɛ ɛwɔ mu ne sɛ ɔyɛ obi a na ɔwɔ akwantuo mu. Na me mennim da sɛ ebia ɔyɛ travel and tour, ɛno nso mennim ho asɛm. Me m'ani firi ase a ɔfiri yɛn nkyɛn tu kwan, watu kwan boro yɛmfa no sɛ bɛyɛ 15 years koraa. Na ɔyɛ obi a ebia ɔkɔ Saudi Arabia, ɔkɔ eh, ha na ɔkɔ ha na ɔkɔ ha na ɔkɔ ha, but sɛ ɔyɛ travel and tour, mennim ho asɛm saa. Akwantu a ɔtutu ɔyɛ tourist anaasɛ ɔde ɔkɔka nyame asɛmpa ka anaasɛ missionary Ah, anaasɛ deɛ. Ah, ɛno ne deɛ mennim. Ɔn sɛ akwantuo mu nsɛm no sɛbe yɛyɛ anuafoɔ deɛ but ɛnyɛ biribiara na biribi wɔ hɔ a wo nua koraa bɛtumi aka sɛ ebia sei anaa sei. Ahaa, enti mennim deɛ ɛkɔ so pɔtee. Enti deɛ menim ne sɛ maame yi frɛɛ me. Nti ɔfrɛɛ me na mese oo, merekasa yi, me mefrɛ me nua no koraa line a, ɛnkɔ. Ɛna deɛ wo nso woreka no, mennim. Enti sɛ meka sɛ mɛtumi aka ho biribi a na meboa. Enti sɛn na asɛm no si teɛ? Enti maame no kyerɛɛ ne nsɛm no mu nyinaa. Ɛna agya, ɔkaeɛ na mese yoo, ɛneɛ mɛbɔ me maame amaneɛ na mabɔ me nua baako nso amaneɛ na yɛahwɛ deɛ yɛbɛtumi ayɛ de ama wo. Ɛɛ yɛn nso Ghana ha a yɛte sɛbe obiara nni hɔ a sɛbe wahye ada so. Ɛna asɛm ba sɛ yi a ɛwɔ sɛ yɛn nyinaa yɛboa yɛn ho na yɛhunu deɛ yɛbɛyɛ, ɛfiri sɛ mete hɔ no sɛbesɛbe ɔda Roma, nyɛ sɛ ebia wo sika bi da hɔ na wokaa yɛ a yɛbɛfa de ama wo. Ɛna problem no a aba no aba, yɛyɛ dɛn ara a asi. Enti aboterɛ ara na ɛwɔ sɛ yɛnya. Enti ɛberɛ bi eh, me ne maame yi kasaa yi akyi, ɛwɔ mu ara ɛna me nua ɔde number bi frɛɛ meɛ. Enti ɔfrɛeɛ no ɛna mebisaa no sɛ na ɔwɔ he? Ɛna ɔkaa sɛ baabi a ɔwɔ, ɛm sɛ sɛ Togo sɛ hefa bibi. Ɛna mebisaa no sɛ, nɔkorɛ Nyame anim, asɛm bi sei na nnipa bi ɛde abɛyɛ dɛn abɛto yɛn anim, na ɛte sɛn? Enti ɛno na ɔrebɛkyerɛ sɛ ɛm sɛ na ɔne travel and tour foɔ bi na ɛyɛ adwuma. Na saa travel and tour no a ɔne wɔn yɛ adwuma no, ɛɛ maame yi de sika bi brɛɛ no for ne mma bi a ɔpɛ sɛ ɔne wɔn tu kwan ne adeade. Na ɛm sɛ nnipa a ɔgyina mu a yɛbɛfa ne nkyekyɛmu a adwuma no ɛsi ne so a ɔno na ɛɛ yɛmfa ne sɛ sɛ wei mu yɛ adwuma a, nti me nua no akɔyɛ te sɛ agent bi a ɔno no sɛ ɔnya nnipa ba a yɛwɔ wɔn ankasa a ɛboa yɛ akwantuo no ho adeɛ. Na ɛm sɛ deɛ ɔno no di saa adwuma no ɛna ɔno no de sika no tuu kwan wamma. Enti ama seesei ɔno koraa n'aso ayɛ hye paa, ɛno na ama seesei ɔntumi mma fie. Enti ɔkaa na mekaa sɛ, Oh, ɛyɛ asɛm na aba, na adɛn na wɔnim sɛ biribi saa koraa asie no, wantumi ne sɔfo maame no anyɛ dɛn ankasa? Because seesei sɔfo maame no afrɛ me, ɔfrɛ me biara a ne issue no ayɛ biribi a woka ho asɛm ara a deɛ ɛkɔ akɔwie ayɛ sikasɛm. Enti adɛn na biribi a ɛte saa koraa no, wo ne no anni nkɔmmɔ sɛ ebia, oh, nkurɔfo a na wɔreyɛ adwuma no, wɔama wɔn nsa asi fam, anaa biribi sei, anaa biribi sei. Enti, Nyame anim ni, na ɔhwɛ ne nkasayɛ mu a, akɔyɛ te sɛ nkurɔfoɔ no yɛɛ saa no nti ama wahunu sɛ seesei gye sɛ wɔno na ɛpɛ sika no de ba. Ɛfiri saa berɛ a ɔne me kasaeɛ no, wosan frɛ ne namba a ɔde frɛeɛ no a, ɛnkɔ. Enti ɛma meka kyerɛɛ ɔsɔfo maame no sɛ, Mesrɛ no, deɛ ɛrekɔ so no, ɛyɛ sikasɛm. Enti ɔmma yɛ berɛ na yɛ yɛnhwɛ, although asɛm no, ɛnyɛ y'asɛm, na mmom ɔyɛ yɛn nua no, yɛntumi nka sɛ sɛbe yɛyi yɛn ani de afiri mu a, ɛɛ, deɛ ato no no, ɛnto no, ɛɛ, sɛ ɛnyɛ me na ɔde maa me, anaa ɛnyɛ me na ɛ, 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 magye sika, enti ɛnyɛ m'asɛm. Daabi. Meyɛ Kristoni, sɛdeɛ mama wokaeɛ no, na me nua no nso, ɔyɛ me nua, ɛna wo sɔfo maame nso, wo nso yɛ nyamesom nua, na woyɛ Kristoni. Ɔsɔfoɔ Eric ei, seesei wo nua no, ɔnni Ghana ha ɔn? Seesei, sɛ ɔwɔ ha, sɛ ɔnni ha, meyɛ firi da a ɔde number bi frɛɛ me a me ne no kasaeɛ no, mentee ne nka. Yɛda ase. Wei yɛmfa picture no ma Ghana police na wɔn ntrake no because wei deɛ ɛyɛ nneɛma mmienu ada sɛ ɔde bɛma police anaasɛ ɔbɛbɔ no dua ku no. Wɔbɔ no dua ku no a ɛneɛ abusuafoɔ bɛyɛ ho nneɛma ansa na yɛasie no. Ɛyɛ better anaa Abrampa kyerɛ no kyerɛ kwan na ɔnkɔbɔ no dua nku no anaasɛ yɛma police ɛno ara na ɛbɛboa. Because ɛyi ɛyi history na aba ne bra na ɛka no wɔn pɛ sɛ wɔn kyɛ sɛ wɔn nim baabi ɔba wɔn boa wɔn nim baabi wɔn boa mentie saa nsɛm mu ɛha madwen sɛ kyampɔn na akasa akasa yo ɔba yɛ akasa. My lady, ɛduru saa bere sei a na ayɛ awerɛhosɛm. Na sister yi, asɛm a mɛka akyerɛ ne sɛ, Nyame yɛ mmɔborɔhunufoɔ, ɔnni bɔne nwi nkɔsrɛ bɔnefakyɛ. Sɛ papa yi yɛse wɔ Togo, aa wɔmfa, wadwane, wadwane kɔ Togo sɛ sɛn? Mm. Ah, nti, wo deɛ yɛmfa ne sɛ Togo. Nti sister yi, ɔmfa ne Bible nto hɔ kakra na ɔmfa bus nkɔ Togo. Lomé hɔ. Wɔkɔ hɔ a, bosom bi wɔ hɔ, yɛfrɛ no Shango. Wɔnte agradaa nsi n'abusuafoɔ so nkunkum n'abusuafoɔ nyinaa. Ɔkunkum abusuafoɔ no ara, akoa no baabi a ɔhyɛ biara, ɔno ara bɛpue aba. Danse a ɛbɛkye ɔbaabasia ato mu a wɔnnware, wɔnyɛ hwee na ɔda afiase, wɔno nso a wɔnnye obiara sika nnii. Ɛdeɛn nti na ɛwɔ sɛ ɛkɔkɔba saa, my lady? Wohwɛ chat ahodoɔ koraa a wɔne sɔfo, sesɛɛ wɔbu adeɛ. Hwɛ obi de wo afa kwan bɔne sei so nso wo ne no rekasa a please please sɔfo pressure ɛba me so sɔfo pressure ɛba me so sɔfo pressure ɛba me so sɔfo mmɔbɔ threat a wɔde ma me no ano ɔden na sɔfo no nso gyina on the other side oh ɛbɛyɛ ye nyame bɛyɛ prophetess nya abotrɛ na sister yi atena wei ho ɛfiri 2025 aba abɛsi saa berɛ yi na abusuafoɔ ayɛ wɔn ho biribi ɛwɔ hɔ ɛne yɛnim baabi a ɔwɔ ɛna Nyame asɔfo kuo. Woate bi da? Ɛna ebi to nnwom na ebi ɛbɔ ban. Ne yɛde kɔla abɔ yɛn mene mu. Enti no, sɛnea meka yi, wɔmfa Bible no nto hɔ kakra. Me deɛ, wei no, ɛnyɛ asɛm bi a ɛha adwene. Yɛahunu bi pɛn. Wɔde Bible no to hɔ kakra a, wɔnkɔ ayi Togo, wɔpa wɔduru Lome a, wɔn deɛ ayi bosom kɛseɛ Shango, Agrada, wɔnte nsi abusua no line no so. Wɔnom wuwu a, wɔn ara bɛsɔ mmirika mu. na wɔn de dwaato aba na amammerɛ a ɛwɔ sɛ wɔn bɛyɛ na wɔn aba abɛ because nipa mpɛ nokorɛ nipa mpɛ bɔkɔɔ ayi saa na ɛwɔ sɛ sɛ ɔyɛ no esu no ebeku no ɔbɛwu because sɛnea nkurɔfoɔ fɛ no prophetess ne adeɛ ɛyɛ animguaseɛ ma no ɛyɛ animguaseɛ ma no nti my lady mɛ deɛ a asɛe asɛm bɛɛ biom na ɔho asɛm bɛɛ biom na asɛm bɛɛ biom na ɔbɛka akyerɛ nipa dasani kura nipa bɛgye no adie saa trust my lady wohwɛ chat na ebi sɛnde 15,000 ebi sɛnde 40,000 ebi kora sɛnde 5 two keka bom a ɛnyɛ sika ketewa a bɛdi hɔ a sɛ na ɔmo desa hwan na disappoint wɔn wɔn anim ɔmo a ɔmo disappoint a yɛakyi ne tum a wɔda mu yɛakyi ne tum a bi deɛ deɛ maka na maka akyerɛ ma ne nfa nyina Ghana ha ɛnya ntoa ne na sɛ ne deɛ local wɔn dom sukɔ wɔn fa bus wɔsi Togo hɔ a wɔn bɛkyerɛ no deɛ wɔn wɔn scatter abusua no na wɔn ankasa wɔn bɛpie afiri baabi a wɔn wɔ n'aba. My lady, me da ase. A me paake no wakasa. Oku wɔn nyina wɔn bɛba. Hello. Madam, maadwoɛ. Mepaakyɛ ɔbɔkɔɔ deɛ. Yɛfrɛ me wɔ hene ni meyɛ adwuma wɔ Sompa TV so mpaakyɛw. Wo ba ne ɛyi Isaac. Wo ba ne Pastor Isaac. Maame yi a Pastor Isaac nam ne so ama sika bebree nkurɔfoɔ sika yi asɛm no wate ho asɛm sɔfo bɛɛ yi. Wo ba Isaac ɔne sɔfo baa n'asɛm a sika bebree akɔhyɛ mu no wate ho asɛm deɛ. Ei maame, eti deɛ meka nyinaa wo nte? Ante, deɛ meka nyinaa wo nte? Abrɛmpa, to twene wae, to twene na ɔmo nyinaa ɔmo abɔ yɛn tirim pɔ sɛ ebedi ebedi bɔne ansa na yɛwu. Di wo nkɔmmɔ, Abrɛmpa. My lady, meda ase pii. Nyame nhyira wo paa. Maame yi asɛm yɛ me ya papaapa. Maame deɛ ɔbaa office hɔ na ɔresɔre na ɔretɔ gu so. Ɛna mbisaa no sɛ adɛn? Wɔse sika yi ho a ɔnam se yɛɛ adwene si a ɔkɔhwee gata mu ɛna ne ha. Ne dwonku ahwa yi. Nti nyɛ sɛ nea yɛde woo no. Sika wei ho kyerɛ sɛ wayɛ disturb. Ɔnhu deɛ ɔyɛ n'abrabɔ. Na sɛbe my lady. Yɛtena wiase yɛ saa. Yɛtena wiase yɛ saa ne yɛkye abaayewa te sei. Yɛde ne tum ɔda mu nansa na yɛbee no na wei so ɔkyɛ ne ha. Ne nsɛm a ɔka nyɛ police station baako na yɛde akye no. Na my lady, ɔmo a ɔmo kye ne deɛ wɔ so ɔmo kye no. Ebi sɛ wo na wagye ɔmo sika de akɔ ɛna yɛkye wo. Na my lady, asɛm yi maka ne fie ha ka ka ka. Da bɛn na papa yi ɔbɛba? Na waba abɛyi ne deɛ ɛwɔ mu. My lady, kyɛ sɛ nneɛma wei ma dwene ho a mente ase. My lady, ma dwene nsɛm wei ho a meka sɛ mete ase a na meboa. Sɛ sɛ wɔ biara na sɛ ɔnya sukuu dan baabi ɛna ɛnɛ social media na wonam kwan koraa my lady, wɔn yɛ worship ne nneɛma nyinaa yɛsɛ life na nkurɔfoɔ gu so. Kyɛ sɛ yɛnya mu nkurɔfoɔ mu gyidie sɛ wɔn som nyame ale de nyɛ wɔn a yɛ yɛde nyamesom no na na atete yɛ yi. Eti obi ka sɛ obi yɛ sɔfo a ma ne di ntɛm yɛ obuo de ma no. Eti maame yi so yɛ sɔfo maame ana wei so yɛ sɔfo asɔfo kuo na sɛ dwankuo wɔn deɛ ba ɛto dwom ma ne di so ahu akɔyɛ ɛyɛ ɛɛ akyekyedeɛ ɛne ne mmaa agorɔ yi bi abɔfoɔ kɔhu ne wuram yi. Wei bɔ gyetae, wei bɔ wei, wei bɔ wei, ɛna bɔfoɔ so ɔno deɛ sɛdeɛ ɛmɛ wɔn si to nnwom no ɔde wɔn bɛkɔ fie. Ɛna kyekyedeɛ ka kyerɛ sɛ ɛgya bɔfoɔ hwɛ deɛ woyɛ yie. Ɔso o mede wo bɛkɔ na ɔde wɔn kɔ ɔkɔ a ɔde wɔn si fie ɔkɔ bɔɔ ɔhene amaneɛ sɛ agorɔ bi a ɔkɔnya deɛ ɛnyɛ ago ketewa. Ɛ ɔhunu akyekyedeɛ a ne mma bi bɔ gyetae, bi bɔ organ, bi bɔ drum kyɛ sɛ nyɛ asɛm ketewa. Ɛna ɔsɛ ei ɛneɛ mɛbɔ dawuro na yɛabɔ dwa no ma bɛto dwom. My lady, yɛbɔ dwa ɔmo yɛ nhyɛ sɛ sɛ ɔmo antumi anto ɔmo bɛkum agya bɔfoɔ na sɛ ɔmo tumi to so deɛ agya bɔfoɔ ɛɛfa ɔhene agyapadeɛ bi ebi nie ɔmo antumi amɛto ɛma yɛ kum agya bɔfoɔ owu wie ansa na akyekyedeɛ ne mɛ bɛto ebi na ɔmo yɛ ɔmo ti fie ɔmo yɛ asɛ concert yɛde Nyankopɔn din ɛkatakata nneɛma so na nipa bi sɛbi edi nkwasi asɛm. Saa adeɛ wei si a wode di awura yi, my lady, nti saa na Nyame kaa sɛ yɛmmɛyɛ? Sei na Nyankopɔn kaa sɛ yɛmmɛyɛ ntia yɛn nua? Nyankopɔn se meda afiase wo ammɛhwɛ me, me yareɛ wo kyerɛ sɛ nneɛma bebree na ɔde too hɔ de maa yɛn. Enti ɛno bi na saa sɔfo Kwansɛw sɛ hwan yi ɔde di awura yi anaa? Enti sɛ sɛ ɔma yɛyɛ ate aseɛ sɛ sika no a sɛbi o sɛbi wogye firi sɔfo maame yi hɔ yi baabi a ade kɔɛ no ɔno na ɛnante nkɔgye anaa? Na sɔfo maame ɔnim saa ɔfis a ade kɔ wuraeɛ. Wo na aka kyerɛ sɛ mɛtumi ayɛ na mede no atu kwan ɛna wode wagye sika yi sɛ ɔde wɔn bɛtu osomfoɔ mu ntuo ɛne ne nhyia ka nyansasɛm kyerɛ ne kwan a bɛfa so a ne nsa bɛka ne sika na obi frɛ no a wahu deɛ ɔne ne ka. Malady wadum wo phone ɛte kurom ɛyɛ mmerantesɛm ahyɛ kootu wei de wo nsa ahyɛ Malady ɛnyɛ afei na sɛbi yɛbɛma wurawura hwene mu abɛwura yɛ hwene mu o sɔfosɛm no yɛateateatea obi yɛ sɔfo ne yɛ brɛ ho ase mana na ato wɔn ne nkwaseasɛm wɔfa din wei ato ho so na Malady menim sɛ asɔfoɔ bi tumi de nipa tu kwan na sɔfo wonyɛ connection adeɛ bi a yɛ connection biara no sɛ ɔse wogye Nyame di a womfa ho nhyɛm Sɛ ɔso wogye Nyame di, woyɛ Nyame somafoɔ te asase yi so ɛka n'asɛm ɔtwe akra ma ne de adeɛ biara ɛkɔ n'ahyɛn bi a, woyɛ sɔfo no ayɛ bi a, woyɛ nimguaseni. Woyɛ nimguaseni. Ebi na aberanteɛ yɛ yi, sɛ meyɛ sɔfo, nso mesan yɛ connection ɛne nkurɔfoɔ tu kwae. Saa nkwasi asɛm ɛka ne he? Na me ne da bi a meka sɛ, asɔre asɔre na bɛsɛe nneɛma bi a sɛbe na yɛn ani da so a ne yɛde yɛ yɛn nneɛma. Nti maame yi woyɛ yere ne baabi a ɔno deɛ ministry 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 yi soso ɛna ɛde wo kɔ nsɔhwɛ mu yi na aberanteɛ yi ahyɛ kootu ayi ɛne nam hɔ sɛ ɔdi sɔfo agye sika fɔ wɔn ɛka sɛ 1.4 billion ne akyire adan ne sɛ awura yi yɛkye na yɛde ne kɔ ba da ko ne yɛde ne kɔ kɔɔto ne yɛso wɔanya amfa ama yɛde ne kɔto mu a ɔwɔ asɛm bi ka malady baabi aberanteɛ wɔ bia wo a wonim ne bia ɛyɛ sɔfo Isaac Quansah nyɛ sa? Ampa, saa aberanteɛ a ɔda so wɔ so ɔyɛ sɔfo. Me deɛ menim n'asɔre, ɛna menim n'asɔre din. Sɛ ɔnam TikTok o, sɛ Facebook o, sɛ he o. Ne bra sɛ ɔnenam akwantuom kɔ bɛyɛ 15 years ni. Ɔkɔ Saudi, ɔkɔ he he, na menim adeɛ ɔmu pɛ ne wiase. Menim adeɛ a sɛbe mmeranteɛ no bi pɛ ne wiase. Ɛnɛ baabi a wiase adura yi, ewiase denden wei na mogye nkurɔfoɔ sika de akokoduro nsuro hwee. Na awura yi, woyɛ deɛni? Woyɛ anwonani? Mfante, wo fɛn mmerɛ. Wontumi nkɔbɔ aberanteɛ yi dua. Wontumi mmɔ ne dua nku no. Ɛmfa wɔn mu ɔde wɔn bɛda ase nna ase. Sɛ nkwasi asɛm wɔ sɛ yi. Malady sɔfo baa sɔfo baa yɛde nyamesom nyamesom na nipa bi de awurawura hwene mu ɛwura yɛ hwene mu. Hwɛ adeɛ a yɛde di maame yi. Sɛ sɛ ɔyɛ sɔfo maame eti ɔbɔ dua ɛnyɛ yie ɔfrɛ nsuo ɛnyɛ yie eti ɛsɛ maame di sɛ no ɔnyɛ ama nyame ayi ne yɛn kɔ maame sɛ sɛ yɛafrɛ no yɛnya no ne nua nso so toto paapaa so ne maame nso bɛ so ma ɔde hello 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 yɛn te ne nka eti ɛsɛ maame wogya ama no aka anaa ayo ɔne ɛma lady yɛbɛhwehwɛ no eti atiefoɔ mo ayɛ yi. Adɔfoɔ nyinaa mmoa yɛ wɔ social media baabi a ɔne nam nti wo a wonim baabi ɔwɔ biara no production line na ɛda so no momfrɛ yɛn na baabi ɔwɔ biara nkɔ nkɔkye no na ɔnya nkwasi asɛm no mote hɔ nom na nkwasi asɛm na mo ne nam na mɛtim de watu kwae kwasia nim hɔ a nka wosra aporɔ wonim hɔ a nka asra aporɔ wo nuanom bebree tetea wo maame te kurom ha ɛna no afɔ mu kɔgu US hɔ na nkwaseasɛm yɛ kan nam so gyimi saa na mudi akyire ɛna wobɛtumi de bɛto kwan malady aburokyire ɛnyɛ deɛ nim deɛ asɛbi ɛwɔ fam a malady menim sɛ wotututu kwan yi wode kɔsi connection maa bi so adɛn adɛn ɛyɛ adwene ɛne nyansa deɛ wonim no na wama deɛ onim no akae akyerɛ wo na wakyerɛ wo aseɛ process wei na afa so abɛtu kwan biribi a connection man yɛde obi kɔ us ne yɛgye no 2.5 billion kwasiasɛm us hɔ yɛatotɔ sika agu fam motea na connection na connection ɔnkɔfa alupere ketewa bi de si table so ne yɛde container bi asi hɔ ne yɛde glass ahyɛ ne mu ɛna flag si akyire ne yɛde alupere ketewa si table yi so ɛbɔ ne mu ani na alupere wɔn sɛ kɛseɛ wɔm no yɛfrɛ no sɛ emirate yɛsɛ ɛna soon the whole world ɛbɔ ne mu aseɛ nipa de wɔn kɔ ɛboro 2500 na si table so ɛde nipa etu kwan na mmaa yi di akyire kikiki yɛka yɛn ti gyae hɛ baabia ne ha baabia ne ha na wɔn nyɛ gyimi no sɛ mo tie ma sɛm a anka hɛ nka wɔn nyina wɔn nyɛ aduane ni wɔn gyegye mu sika hunu ɛna adie maladi sɔfi safa nto so fa nkwa si asɛm fa firi nkɔ. Wo a wonim no biara no, hwehwɛ no, ɔyɛ korɔmfo. Ɛ, wɔde nyamesom akatakata n'ani. Malady, dabi, ɛnyɛ yie. Wɔn de nyamesom akatakata wɔn ani. Malady, mentwa so. Me deɛ mesiesie wo abɛdwɔn me dwɔn me. Me deɛ deɛ meka ne sɛ 2026 wo abɛdwɔn me no. Malady, dwɔn me. Na afei yɛnkɔ yɛn anim. Ɛduru baabi a tie Malady, baabi a ɛda no yɛde bɛto. Wogyae bɛfiri atɔ asɛe. Hwɛ nkwaseasɛm a wɔdi. Malady, oku no. Malady tie, Malady, Malady ma me nkyerɛ o. Ma me, aha, aha na ɛmi dɛ yi. Malady wonim dua no, deɛ wonim n'ani so a, wofrɛ me na makyerɛkyerɛ wo. Edua yi wobɔ na sɛ ku na yɛnane mfa wo sika ma yɛnyɛ yie. Yɛnyɛ yie. Nti wobɔ ne yie, wobɔ ne nyansam sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔwu na sɛ woante koraa ɛma mɛku wɔ. Ne nyinaa na kwan wɔ hɔ. Enti yɛmma ɔmo nyi me saa. Yɛmma ɔmo nyi me saa. Na sɔfosɛm katakata n'ani, hwɛ kootu ɛhyɛ no, ɔpɛ ne nsa koraa ntumi nka nto no, ɛne mmɔtoam nyinaa da hɔ, wayeyere nkurɔfoɔ sika, nkurɔfoɔ sika na ɛhyehyɛ ne bɔtɔ mu. Malady yɛka akyerɛ wɔn mu, sɔfo yi a yɛfrɛ no yi, sɛ ɔtie a ɔmfrɛ ne nua no, dua da wɔn anim, dua da hɔ, maame yi, ɔpɛ o ɔmpɛ o, mɛbɔ dua no ama no, ɔpɛ o ɔmpɛ o, me mɛbɔ dua no wɔ fie ha ama no. Me so meda ase Malady. Ɔwɔ nneɛma papapapapa. Ɛnyɛ asɛm ketewa. Na wamfa ayi ɛ cross no ama. Saint Anthony ni. Kɔgye bi. Ɔwɔ nneɛma ɔwɔ nneɛma. Yee. Ɛnyɛ asɛm ketewa. Ɛfɛ soso. Ebi ahemfo deɛ nyina da. Na ɔbɛtete so so ama wo. Ɔwɔ silver ne gold. Ɛnyɛ asɛm ketewa. Ɛyi ne nyinaa pie. Ɛbɛdwane. Ɛgu hɔ sɛ kya. Ɛbu ha. Ohemu hemu. Yɛnwie. Yɛda ase my lady. Nananom akuafoɔ yi afu yɛ na sɛ aduru hɔ bi mu o. Enti wodwendwen fertilizer a afe wei wobɛ use anaa? Esiane sɛ afrasɛɛ fertilizer a wotɔɔyɛ ammoa woɔ no na ɛmaa w'adwuma no nyinaa ɛtɔ ape, wo nnɔbaeɛ no antumi anyini nanso dɔsɔ ɛma wobɔɔ ka. Ɛne atum da. Fertilizer papa paa a aba dwa so deɛ ɛno ara ne OCP fertilizer. OCP fertilizer gu mu ahodoɔ. Akuafoɔ a modɔ nnɔbaeɛ bi te sɛ atokoɔ, ayuo, ɛmo ne atosodeɛ ahodoɔ no, wɔn nkɔgye OCP MPK 15 15 15 anaa OCP MPK 10 20 10. Akuafo a wɔn nso dɔ legumes, ebi te sɛ soya beans, peanuts ɛna beans, wɔn nso nkɔgye OCP fertilizer a ɛyɛ TSP. OCP fertilizer abu so wɔ baabiara a yɛtɔn kuayɔ ho nneɛma wɔ ɔman Ghana mu ha. Ɛno nti atufoɔ mfrɛ 0555 909 437 anaa 0555 909 433. OCP, fertilizer papa paa. OCP, yɛgyina hɔ ma Ghana ne Africa kuayɔ. Buy any promo pack of Pomo tomato mix, Gino pepper and onion, or Gino jollof tomato mix. Cut open the sachet, find the code inside, text the code free of charge to star 844 star 99 hash. There's over 2.5 million Ghana cedis in airtime to be won, plus amazing appliances and the grand rewards, a brand new car and an all expenses paid trip to a dream destination. This outfit is FDA approved. This promo is regulated by the NLA on the Caritas Lottery platform. Terms and conditions apply. Don't let hunger slow your vim. Take chop your hunger and then go get some to chop. Chuck it with the great tasting Royal King cracker made with butter and fortified wheat flour to keep you going with your burger level intact. Hey, Ɛkɔm mboa nkɔsoɔ o. Royal King Cracker. Take chalk your hunger. This advert is FDA approved.